wonu papa kasa wo se bla na betena baby a wo no na ye adwuma kakra se tam ni du na obeko school ya dia ode ubeko school na me see you so ode ubeko school dia ndi ekwo ne nchen ti akola no ekwo ne nchen kwotena ho anche bia na akola ne fere me se wo ye adwuma kakra na wo yale nti me se dade makumetu ye na me se ma adwa ye de na wo ya de ne ha ono wo se wotiwa na ne nsa ne na emuamua na awati egunu no popo na me se saade a mema ata aba wachi eno wo se yo nti won boa no ti dade na ye se ukwada na me ma ne eba baby a me ma me mu wo ya wada enti yin na echi akwala no result ba akwala no ekotena ne nchen ye panyini no na ekotena ne nchen penino kotena ne nchen no me ma fa blem bia ma ne se bia akwala na kotena ne nchen ti want to me hwe na na se ni se school na so ode ne beko no school na echi o ka chere me se maka ho de me saka o sa akwala no results ba me ni bi enti ma fa adwin bia anto akwala ni tem se ebia okochiro ba no ya dia me di ni beko school na me di ni beko akosun adwuma papa ya na ka chere akwala ni se won you ya dia odi ni beko school enti akwala ni results ba no wa ya dia ti o ma mi ko bob busia ti mi fa akwala no ni di tu na ni mu so eno o si se mi nya busia bia mi nkoje na mi fa akwala ni ko school na wo ya adwuma manti ni du a odi scan besan na mi dia ma nipa akro enti mi ti ase ko pa busia 37 million ni nyina wa akro ye mi ra ela mi ko pa busia 37 million mi ko ba nso mi freno na akola ni ko school mu so dropping baby aye wo no elungulungu nti moto ntumi mfa ni nyoma mfa dropping esa bobusia 6 million we chire e di akola ni ko school nyoma na ye to ekura e ko du school mo no yes enso mi sa to obi wo ho na me je ni sika kakra na mba nti me ba na bedu stay ekwan ho na me sa fle ni line ekoe sika boy ni di man di mane me e 20 cd na me say ablantie wana o ka kire oba ni say wudi ni beko school na sia wudi ni beko school na wa mboa ho kakra mfa nto na usi mi nkopa busia makopa busia no so a wudi mi akola na du school mu kra wudi pedia mi de bato akola no 20 cd ana o send de to me phone ni so na me say anya hwe meje so usi manti ni du na wudi ni panisi ka be sende no ama me de amani dia ende mi hwe wani efi ho mi frɛ kwame a wonfa me ko mi frɛ na wonfa me ko ni ba no so frɛ na wonfa na me say enti skai siti adwuma ba na meye ansanam de etu enipa yika na akwala ne ko ne ho no nso kwala ne ko ne ho no na akwala ne ko ne ho no na one oba afoforo na ti ana na woni wo ba bia wo dada enti oba no wote ba bi wa hwehwe ma wonye bi mo na o sa frɛ sa oba no so womla enti mi ba ne ko na ono na wo ba ko pe ti mi ba ne ko no o abayo sister na oni ne ti no eta ko fa onu ni ba na oni miku ni wo no o sa ko fa ne ba enam se o se papa ne hwe me ba o hwe ni ba enti obekwa ko fa kola no abeka ho ema kasa ba oni boy ni ntema boy ni kura flame ebo mama na esise ni se na oba na oni ne ti wa ye nti wo ta akola no kura anya de obehwe no enso ene oni se yese ga ne koja no na akola no ono na ehwe no school mi die waja mu nyina mu di die mo se blo nya edukula mia na mebele aton kola mi ensa taade omo mpobo mu bibia na mi di akoma omo ekura na se bebi amema amewo owo na akola no wo na wankasa no wo ye adwuma be nya adwuma bia ada na wo nya adwuma no oba wo ko school ba ma di nkan da oba ko ne wawo wo se mepasa na sabra no kwa na di adwene na ne wo wutirim akoda 16 years de na unim se ye ne ba ma chana wade amame na unim se ye ne ba ma chana wade enti di adwene na wonya ya 16 years wa wofo timi hwe wo aye nhwe han se kɔ na fo ade so nyina kogu ba ma so ma wofo de amu kan bia na minim de se ye mi
anu otwu kese wo yo da bi na koyi o da bi nya ni na ne ade entia minim ayeti se bwan otumi koja mi ensu oba na mani bone so pe na ayeti se mimpa obi o me life mu enti na abane sa no enye se okonyina onyi mi nso ana okoja mi na wasa atena wa atwen no ana awo baako ana abawu mienu ni nyina no wanhia hwe amfirim ana abawo miensa enti wo mienu na aye adwuma be na anya adwuma na mi ye adwuma kakla ensa enfomso no fa bi efiriwu ebi fune me pa aden na eduruma bi a ema mo yam ho saa se mo betoto mo ho ase a se ya na mema be yam wo mame wedding kan baako at the age of 16 years and no one fear say 34 years na so one ne tena kwa 18 good years ni ana meboa me pa try ana wone be ma na tena be pem sesebra ha ana ada so ne netie wonhwew me ne nti biom die enti se sia no ade amu na apese de boa wo me pa chompese kwa me hwe ne ma eni eka ma bonyina mi dika mi sade ne court no me court na yesi judge no okwa leave enso o man ka nkyere mentem enti ayesa mi ka kyere o eh fa court wa dunkwa okay enti ayesa mi ka kyere o mi say mi ni lole fe de bia mi de betwa kwan sa enti enya ade a mesi wo biom enti ene asem na esi me yi ma asem afiro no omosi yo omati enti mi friend wo court mi court ni bia na ma mi date na ma friend ma ka kyere nse kwa me yesi date say yembra ono me ka o si de to so miansa me ka che mi say o ka kire mi say won si ho enani wo china na adwuma na wo ye no onye China ni bi na ye adwuma na nya de a obesi ho obenya kwan aba ho nti be ma no ye akonya basa wo sa ne betena ope no mempe no ompe ne biom odro afiri ni mu mempe no efiri mu da be se won hwa ne ma na efiri mu ana asese e ka ho bi na odro bi anso ni ho bi mu a me de be ma no yes yo enti ne ya so wa be pa cha wa wonye no wa ba be pa ma cha obeble mempe bosia na wo so boy na yesey me di cambo 37 ye dia 37 million okay 3700 okay sabo 6 million edi ni ko school mu na akola ni yale yenso mi sabo bisa 8 million na mi di hwe akola no nyina 1 city de saya me ya no kora ni sa akola ni ko tena ho na wo ye adwuma kakra no o ka cha akola ni se adwuma o mi ka sa akola ni mbla no so ni ska wo de be ma akola no enti adwuma akola ni ye on fa yen lole fe no on famla nyina ebepim ne 1 city kula wa ma ebi afide me friend wo phone so kula abrumant me friend kwa me on fa akola ni friend na akola yi to me free o free school mo be fe no friend say ma me peloli fa ba kula na mi ni be dise me ko bobusia na mi di ama akola o to me friend ni papa to me o friend to de be o friend na ofa no aka chese ade chia on sa friend sa akola be friend no on father na akola na tena school mu anu a friend masa ko pe ntse akwa no we junior high ana ss mu no we sese SHS chaka se onya nwie afi no wo 1 afi we ya no wo wura mu pacho ntse se ano akora no ba ko pe no ho asem ene ne omu yansa nyina ni hwe mu won boa me ni ma me kula wa akra me mi baby bia na me dia to nanu o ka kire me se akola ni ba ne kula wa fle na won fa nti baby a metumi di na ejina no mi fa ne ko ejina na chama na wona na tie no obo anan so obehunu abusuafo ho abusuafo de ebi wo klomu ho ebi wo klomu ho ne wo fa ne yele ne nche na wote asana me ne tina de ba nyina so omunim ene o masese so omayi o mani ahyase na me ne di kan wo enyim first one omu de ne omu friend wa hifie kaka kre bi mpo na 3 million any machine ayesi boy ne ntoma mebusuafo omu jitum pepepe ba akokula sika no kula nyina meyi mani efiso eso kwa mi ayese akwa nkola ni de obeja o ma bom na asam ne ba yo no ma me no papa won matumi abo aboso agina wachi se won wa firim no ma me na wo ho
me maame de na me ka se oni me blam efle busia for ma mo kwatena mu so anya esiti a obi ayi nani me so siti a bibia eda me so yo to me entina o se di se omo na be so nyansa medi o mo ye right si ebenya kwampache wa homa no so na ye ne no adi nkomo abusuan na asam a eda pono so no enanya asem keto ama awa asem oba a wanya mfie 16 years ya just wo ko school be ma na da no ama enne ebu aka ne sim G4P capsules eno na ya kan for the ama wo edu papa say rushes na egu wo anase premature ejaculation be ma wade ni ntimi nyina so wo don so a wote yawo eye G4P capsules na G4 capsules on so ho yes koko no sisi yade I am team ni nyina de be firi ho akọ ye wo G4 eba mes chance ho no yes typhoid fever jaundice ano yade ankara nyina da ye wo G4 GC mixture and the capsules eno so oba rashes ta gugu wade no ni nyina be firi one mama ho ato ko herbal shops and pharmaceutical shops ahoduo mu na fra wo 0543 222 470 0543 222 adotwunwa bitasiniye mami wo ba and then the capsules ne nam wo was constipation obi a wo yam watimwo sisi yade na ha wo menstrual pains ana eye adotwunwa bitas and then the capsules na adotwunwa mala mesene nso ho malaria fever ni nyina da firi wa ma ho ato and adotwunwa tonic bibia abusia kwa abu akwai Kumasi ya na wonsanka bia na sakwam ya wodo ayeto abibiduro 0599 415 191 0599 415 191 nenya bito na therapy garlic ninie we pi work for na dia ba aya dukroje bibia ya natural bibiduro ani dia ye na we say high blood pressure obi a asthma wo so obi a wa kese amana bro so stroke na ha wana ebusuame nto ama ne ngwa yese kwai eme ya wodo ye ton bie okoko for dua won sabaka bi okashi enkramantamu anafre wa 0248 928 824 0248 nenya bi na Leicester Ghana nie amuase o wona da yasi aba amuase papa no papa se obra baba na wo so nya bi emmo abusua kwai Leicester Ghana Limited wo mo ya sanitary pad ya wono mo de aba no kona kwaje bi bo na wo ho entumi ento wo pendodo mo to anu afre e wo 0501 390 337 0501 390-337 yaguso da pusu ahoma no siansa ebeka ora kwame pachi wa ahoma no so ne na kasa na Dawood Herbal Clinic ye yes kona kwa hwa pomudi mu ai diabetes na hawo anasa gonorrhea pressure na woso wa mo ya de ya Dawood wana wose Dawood 360 capsules eno so wo ho fatwi na beko papa ana Dawood ointment eno so boasa sabro obi a woko anasa osisi ya oya na wokwam ya wodo a yeto nro a wonsabaka bi edwoso krapa anasa opendudo moto afre e wo 0241 244 012 0241 244 012 Tabita Clinic nie diabetes na hawo ana prostate ana waba na so be ma wa ye mre wo mpam aye Tabita Clinic ayar sabia papa wodi abibiduro kan o nya sam keto ama waba sa massage ama ho sisi ho so was prostate free prostate screening one mo je ukuada ene ya wada kwana kwa hwa pomdi mu ai ehwa da ban kwan no so no mo a won sabe kan eye ahojo mom ahojo da ban frey nene mpanyfo ni nkomo 0260 196219 0260 196219 bao ba achamfo ba won se ba no pe tukura firi wako wose spinal cord ana arthritis na hawo no mpe no watechema wakonya nkwanhia aye ba Herbal Center stroke yade gonorrhea wo tuase de firi ho abusia fry 0244 988 004 0244 988 004 medima fu ana Dr. Time da so time da so one time ebeko
was a bosom pepe. Also, I'm more yet the now watch stroke one diabetes, prostate ana. Yadia bena ha wo. Okuya se mayira. Ebu akwa agogo sabeka wo mo. Anasa 0244 774 282 0244 774 282. I was ya wasi an sabeka kwa me pache. Ewa homa no so na yene no adi nkomo abije wanya na yene no enkasa emfanfa semi ho na asam no aya asam abije say bra beka kire me bra na mementi asam off air eti beka kire me na asese I free anopa ya mami be dru ye nchen so ye pusu kwa me pache homa ya bia se ye betimi na akasa na em se ba bia wo no network no ha adwen kakra te wo ma etimi ko wo mo so ofra yes cannot be reached nti ye boy ho modin bia se kwame pache ye benya no nti se obi etie no wo hwe ba bia owura kwame pache wo bia no ne ho asem abepie mu court kesi mu nti yesre no sumpa fidie ekwachiri so bi ni mo owura kwame pache a sumpa 4% ne kasa nti se ne kubesu kra no so gina onyina yetimi enkasa no na oni yentimi enkasa no kwasem na se ye pusu ne homa no I was your no executive producer and aboya mane no edi kwampache baby awo bia no wadaroma sompafo ye hwehwew se obaji ye so ye bopum na bie ye na mom se oya se wuntie a baby amra no da no ye so ye de beto san se wawo ba wanka se wodi utadue magofa akoda ba no de eye wasudie se wo so hwe akoda no nti wanhwe no a ye so ye behunu baby ye de no befa ma mete ho ma me ye hwe baby ye ko asem no na abeto animu no amen amen so ba ma de magia ade na do ani gie mu ano mo nkai de wa akire o se eba bi betimi apie fra akira ba na te ho ma me akora 16 years ya Amadachi, one shop back and from some or mine, any yes, now a group of person, yeah. And when I didn't want more, said the same you, whom what they have. I don't know what you mean. I tell the point like it said, no way you may hear Papa. No way you may hear Papa. I didn't. At the age of me, I found where you come to tell, would you P5? Ye konsuku koye pansa enso ye tue bo ase no ye wo bebre ahwema P5 anybody na onim say ye fe no odo asema ya mi kama koda bia wo suku anane ma me ahudi bia wo nti asema ya me kan some your batan na me kasa ya no mama ye di arewo too much mama ye di arewo mama ye nse sifom enkoda ya moba ya wo mu ya gi ensem P5 Wuma me esiko suku akwara ketu otimi ko twempra empra ko twi ya wakoboka ya ma osika wanya hwiwo mu enkoda miensa onya enyina so no ya dada wa na da wo miensa ekura se ya wotie mintimi hu sebesebio se ekuro ketu mu life and I say abrabo a na je sadia no ekokosi ya mentiase ebusuafo ho no mo obia anhwe amabo na anya ho ade obia friend say ankasa nche boy no amena hu se bia ne wo ye no kwa nye ene agya musa ene nkoda wo muto mu ba bie yankasa wo kumfa ne bibi nkoyi emfamra kana kana nkoda ye bewiase ama nkoda yi eba be sofa ene wo to na sankola no ene ya nhwe mo anteto mu ya ene wo mu nyina dan nkoda bone ye ne Ghana ya sofa no sese sakura we say ya nhwe no a wo firi se wo fa no nko boy enkofuo bi wuti anye yi a ema kwa ma me ya akwara bone wo me ya miensa na nka wo pokura no ako enka basa no kwa no esenka wo tsanse kakra na wo padwuma bi aye wase akoko fra bema foforo asane na wo na je so de wo peso babrogu a bema no ebe hwe entide no wa na so wo no wo nya adwuma no ebe de na wotinya boa sankoda no emre bi ani Ghana ye chese bema wo na wo no kwa na nhwema emre bi ani wo no wobana wo ye no ene bema na ya mo mo nyina na mo hwe ema no ene so ko bibi ne so ti anye yie na bema na amoa wo a
na ye wankasa won fom so eno ti nia me kan say we akoda na so ma me awo na so wasi so a ne di kan school na akwa mani hia adesua bi na wusua adwuma bi na wusua mani hia bibia wo ye bia mani hia na to bo ase e me ye chimbidie wuti ase chimbidie P5 wo ye chimbidie nyasa be na wo wonnim bibia wonnim odo wonti bibia ase eno ti no no say ye bo gala aha ne ha na de o me wo ye ne da no wo yi mu wo na ya o da ene esusu sanso nie akatua pan enie obonsam jeje wo a wo akatua ya wo de ma wo na bema nso ya wo ya saade no wo ye excuse me to say bema ya won sheba sebi o no yo obufo sebi na wo nim nyansa sebi no wo nim se wo yakopɔ japade ya wo de ama no bema won sheba ya won sheba anu te wo so ebe kɔ no so wuti ase ya kan ha se kan ase no so bema bia wo so bia wo so won hye no bia no akatua no se ya papa na se bone no ebe kɔ so eno ne ya na wo mo da akye no aba se kokwa wa bi wo mo ne nam akwan no ya wo hye no wo ya hu kra na e ya boma ade ede ba de na be wi ase le bema kɔ fo mo ne so ne wa wo se me da me hwe akoda no wo so fa ne be wi ase eno ti meme mutu wo fo ya bre aye too much baby esu gwa no de mayi tata da wo enkoda wu twemu a anadwene awia enwumre ne anopanya ne de koda tata da wo ya wo ye de enye die ya eno so na mema no so wo fe enti so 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 ya so de ne wanti o maame no papa sem because obey your to no stop wo mu ne maame wanti o mo sa so ye ne opan so so na buy wo na wo be suffer enti akọ ne ya kan say obia hu se ne dachi ehia wuti ase wo dachi hia ababa eti ase fefefe minim ni suba de but we are presentable wo page be ya fa say wo ye obe wa ne kura minim ni de but mi hu say ne ya kan ya de bi obe tie bi no obe turo bo ase enti sa bon wa ne kwa de kan ye na bon 3 o se ko fe bi ya asaka ho adan je bela ojo wi ase meda se en so ko ya be wi ase no do so wonti ya show mo so ba de be busa eno ntire ne ya kan se ya tue bo ase nkodai mun su adwuma mun ko suku na bibia ni a wonyakopon so obeta machi ama bibia ya kama meda se men so meda se pa arusia me se champion ya chene nka no yankwa time mra sesia taw ne ye ba owura pache ye ne bedi nkomo yi pa an owura kwampache ye ne bedi nkomo ne ye de ne yie yase wa kasa wa ode wotadua mu akofa akoda na bade aye wa shodie so oba na be ma no kabom na mo hwe no na se won hwe no a yanso ye de mra no beto ba bie mra no da time na ho ye de ena ne de kan ya me de me hia wo mo so ye yanso mo bo adwuma ye te mo nka pa na de na ade nam asem da ne ye de ena de asem de pi na me de enam na di kan no me da wasi pi so amami akonya ne se me ne metiefo ye ntwetwe apomuden ho nkomo me do fopa otie me sabre mema wa ha na mama akwa babiem aba Sompa 93.1 FM eso me di ene nana akosua yebo a magimedwa de na yapomuden ho nkomo twetwe ebre ena adru so eno ntime sere so beka me ho ni atwetwe apomuden ho nkomo sanse ya de wo hoi eya amame ne wansere na efri yade sanso no bibenya wa na efri yade ne sa ni ntina time herbal center yaso ye di abibidro kroje ye sheda obewura kwaye mu titi numnane haban se de trend kan ye no wose ye ni aduaba ne mfa haban ne nsa yade sa pepepe eno tie the time herbal mixture edro ediablo malaria dro tatashe etidi yade malaria abesue ni pedua no so etiti wudi pedua ha ni pedua ema ni pedua no tibia ese ema ni pedua ne modimbo nyina eba form no wonya TIMG na wono no bia ebeboa wasiesie ni pedua no ede amam medofo pa wotie mesabre etidi yade malaria ya de wo kire se ebesue ni pedua so a ha na etiti ni pedua ejai nsunsuaso pi woni pedua nim eba ne sana ema ni pedua no ebre ema wompom eyemre ema wonkasem eyemre na wonkomo ane krade ewuwu anesa
sa eno ntina mesere wo se ya de malaria de sunsun so bia bra wo se enumuto wontimi eni de aduane enya wo de wo mini mo aye kro wanu aye bisi ketrema ne so aye onyonwono aduane to wanu ma enya wo de wontimi eni de yesi sunsum pe na so honam na ye mere aduane yesi wanim na nkobi ne kan wose me favorite na so wodi ani pampan ne bofo asokra na pampan no eja wabofro kire se yesi mia wani di atrema mienu miense wopuni nyina to agu eba ne sa na wo yem nso eye wo ya na wo yem no ehuru so wo yem no na emu kekao onum nso kura na emu dwaw medofo pa wo de me yem afi na kofa nso akese ne ade abraw onsa ne wo kro ne ba ya de kese na wo bo ho ka eni na sika ketua bia Yine for Bora drugstore herbal shop, any pharmaceutical shop bia a ben wo, emusedro bia, so won't me ni dinkwana peso timidity ye fine ma hoto dear, a TIMG, time herbal Mr. Edro and American for Ediamo, and the area ya ultimate so soon a dia dear malaria bestia so, nati payeden and wabehenye moon, wuti a joe say ga, wutino a yawo ya, wutino emushi show emukikao, wutini wa you say do, wani nyina April so se uti asifa bibi na ye den dia ma wo bo no mati ya de hyase won so pe no se malaria ya de bia besoa no so ne sa no enye bibi asa time hebo Mr. Dro e na wo hia e bibre mu adro ka bibi dro krojen e na wo hia se wo be no mo bim wo nya bi na ono no bu rewre fentini ni mu a e bie ni padua ni momoje timi dia mo afusa ni ye etu ya de ahodo ase pi e free ni padua ni e de ma e ne subidie na abesoa so wo nya masi wontan ade ni si benkum ya se fama me ya de ntina ofefre ni fa wo niema mienu pie fra bonto so wi ase twan ne ho ya de na besue ni padua ne so eno ntina me kan futi IMG time hebo Mr. Dro e de amount se me do fo pani de ma otie me sabre penechira kwan Bora drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia e ben wo na no mo bi empani agebre na tra se na se frame me na mejo so me no be kan ya de no ho asem ne apani po masibre eno ntime de number no e to dwa wo dailia any demo a 0244 417 669 Samsung will try a 0244 417 669 empenya jebre wo fra ye beje so ye no becha wo ya de no ne apenepo mesibre edro ne ho nkyeremu ye bekiremu yie se de se na fata na wo no ma wanom ne yie medofo pa wo tie mesabre time about Mr. Edro ye de abraw ye de abegudwaman so se awona atie se uso wo ho epuse che ahwo hye de ne ho abehenya mu ye dum fa na wo se ye so fa na ho na apue time about Mr. Edro ye de abraw wo nya bi na no ma si kakra bi ebre kakra bi wo beti asise kinken ya de bi abeso so no ebetu ase kwakra emma biam say eye bibidro kan efin bi ani wo ye de stamp asisu say panyan yesi wo nya bi sorry Yesu unya bi na wono no ma ebebo wasiesie oni padua no ede amao ebetu yade ahodo asepi efri ni padua nim ede amao eye TIMG time hebo Mr. Edro minua ba wutie me sabre eni dane ewo so eni dane tetel eni dane how wo je ho ba bia enje yes menstrual pains menstrual disorder trese wo bo wonsa emeye wo ba so de abosumi bia mu na wotwe acha nanum wose mojefia ewo ni paduanim no etimi epie eba abonten besene ko na wo de no eba na mienu na aba na miensa eba ne sanso wayase na ehonum utu na ehonum ehwe enida ne nti ye ko wontimi nkobi wo bi wonum a wo bebu ne nsa na ne yemti de sejim esanse eyaw na eya na ofem no wo koje wo kora nkonfa sa yaw nim eno nti na make am for time herbal Mr. Dro ediama o se penechira kwan Bora drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia ebe o eti di ye de malaria sunsun so na besue ni padua ne so what test na wo hu say ya de ni bi nkwa de a eye TIMG me ma me bebu nsa wonte ya obi ade a eye TIMG time herbal Mr. Edro ena me kan ediama okoso na frey number no eye 0244 417 669 0244 417 669 time about Mr. Donya bi na wono no ma ebebu ani padua no kire se adwumade brefo akofo
wafa aututuo di abre wo usisi wo chepe mumpom wa poso je ho ba bia enje bedafo pa wo si yenti a ye betia wo na so ye hono wuti a wo chinka se pen na mu abu enso hye kra na nyina ye behwe aguso enu nti ne ye se sika ketua bi ye ne fobora drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia ebewo wo honam ene tutu wo honam na ye wo ye won se bom na emeye emu se dro bia eye time o time eye time herbal mixture edro etri di ya de malaria tatashe wonum bia one time eye bre ene de ato ya de so ama wo enu nti ne ye se eye time herbal mixture dro ena meka fo ede ama ena wie se obanu no mu bi ena wontimi ena koto kete so a womni koto ha no wakoto ha nipaduane so hia enough fresh na se wontimi nda ema nipaduane bre ema wonimu ye basa ma wedie no kwa no entimi enyini enye from time herbal mixture dro eye bibidro kan penechira kwan penido so poatu a Owo Ashton we ni diemu ubebo red Danny herbal baseline pharmacy Kwalenak herbal Misty herbal ena apidank ubenya bi ewo ho have made pharmacy opposite KSTU anase Kepole ubenya bi ewo ho Friday Men's herbal yewo KO PFA pharmacy yewo Tafuni Road K and Jane herbal yewo Emrom Abidjan House ena Osons chemist yewo KJT Race Cross wo pedro do so poatu se wo kono no bie se wo ton bi no bia ya bosu benye bi wo ho na imomu pene ba ko mienu miensa awfopa wo ba no de enfiedu mienu de konkon ade a empopu ti se obeto time herbal mixture dro ade ama ne se wonunum ebi TIM yifatu trimu ye malaria dro tatashe me de number no etudwa biem de twato eye 0244417669 0244417669 malaria dro tatashe a wonya bi na ononoma ebebo no opomode no ntuma pe frade eye time herbal mixture dro enu ntimi ka se time herbal mixture no ade so se afi malaria fever bia adani ziba ewo yemu no ebetu akọ apomode nkomotwetwe ena mede ebra o da se ne ye be hia maka malaria fever bia ye ziba ewo abrabom no ebetu akọ me do from da si nyamishawe I was your time herbal mixture ehon komodie ne ekodi ye no unyanya bi ntoyi a na wakwakoto ne ntam sanse malaria fever dro tatashe pa ya etu malaria se ewo ni padua ni mu otafrija ba me ekosia te wonte ho kakra ma me te ho tiawa hwe ene wiase no enipa bi ye niema bi a memma bi nom ye niema bi a odwene ho a wonte ase enna ma bebre yare kekere dai no bebre enso oba ne dia wo bru nua wo ni tirim saa so wura washroom a bru nua ejibo ze na akofa yare boni bi e de ato no so na ma me ka se mi nkire mema na ma me wo mo hwe ema no mesre wo mu se emema no mo hwe ma no o mo besese o madwene mo sese o madwene ma me wo se ukru ni di ne de sai kura na me no Kwame Party a wo eye asanko gwa asem ye ken wa wutie ye bia onu sa branche ni bia no sebie bru sebie nyado wode ne kwati akwakotwe nkoda ba fi on so be wo mu aye fra ne ntoma ma asebi wo ma me asebi wo ya fra ho ne ntoma ma me se wode ne ba ma no wode ne tebia no sebie bru sebie nyado what you say ade abrante ne ye no kan sebie se na se ye piepie mu akoy wode ma mi fa so star ni nyina kro se ye ma ne cheche na ye hunu abrante ni pa boni a wo ye enkoda miensa eje o magu obatai so na ma me woni adwuma kro sika sen no benya e bi ato wa nkoda yi sika sen no benya de awe nkoda yi na so ti ho ese a wo so de wa wo bebre utie ma me ya ofa we de ne wo won hwe no ofa we wo no wo won hwe no na ese ka no wo kini ti no eza driver fo bi hwe ye o driver fo bi hwe ye omo ye adwuma edi omo ekoko etutu kwan no edu ba bi omo ne ma bi ho no mu a ma me ya ne emfa kwam Kwame Party asema ye ke wa ukrom ni o ese de empani ka se ke ukrom eni di una ma na pete di una ma bi ke we die wa man wa bu na bra ni so na me de me ya ma me di ba ya ha me ne se ma me tu ono na edi pa he nkoda no umfi wo mu wonu anu kwa ko be fa so a de wa wie school no one no ebe kasa na de ato akura ni tirim se wo be ni school on kola no so nya kaneto ni tirim a wo se sa na enye yi ana ma me akura ebe ka che ne papa se obe ni school akura ni resource by wo ya de ana ofro no so mi anam se me henti pebosia wo asem bi wo asem oye wo pebosia na mi ame de bebrew no wa pebosia
atu school nya manyina makra yi ko school ne ya frɛ wa wo de ne etina frɛ kwa frɛ wa wo fa bi enne ya frɛ ne bɛbo be 10 times ya frɛ no onfa na sɛ ni da ho ana ɔde asisi maami enti ya bɛsrɛ mɛmɛ bi hwɛ yie maami mɛmɛ bi hwɛ yie ɛna ma bebree ɛyare o mo de da oba no hwɛ ka bi nkyerɛ no at the age of 16 years maami uti akoda oya oso mo ni ɛna anadwo no bento aso mbaneto ɛnɛ utu no fa no afiri sɛ biom ɛnɛ ne punishment wanya yi punishment na no wanya ti o ka bi akyerɛ na afi no obɛsesa na na o mo tie no ɛna oso mo de ya adefiade ɛsɛ bɛma ɛdɛdɛw no wanyem obɛdwane agya na wonim ye wa krase no ɛmaya no o mo yɛ ntiantia me kra na duru ba bi a sɛ wo fa bɛma ntama maya no wonya tentie o unya tenten brabiem anya wo na anya wo de se oh da bi se tiram se brabiem no BBC ye wo prase no enkoda ni bia sisu a ma na kwasua so mu fa me mante wo mu ntimi nya tenten o mu nya tenten na bewuru no wanyem na kwa ne bonachi anya ma me numu mic na no na kwasua me se bi asa se wo kan wo ho ya contempt be ti se wadaroma se ma wadaroma mrs asɛm a Abraham papa so waka no asɛ obeso waka asɛm bi twi ni pa yo enyini matia buru asɛ Abraham papa so ɔka na dwene kyerɛ me yo matia edi unim sɛ de message kan yi sɛ chembe de enti emo mu ntimi enyini yie na ade e wo ma ehu aye me ya ne se obo na akwa ne hye nachi o se moto brady spray koko so no ne bonachi uhu na pepepepepe school bag na bonachi enu kra no ye eya wo kese enkoda ne bi fm enti e be sere nkwara na omu su tie ne se omu fanya futuo ne mema na aba no o ma no dedodo obeda da kwa bia so me yese na onya no na so a de opewi odema o no no da ba ku mienu miensa no ohunu de ewo mu nyina afofre no pa no ofa na wasan nyem waka ho eti ye besre se kwa me pache wo wasanku asankragu asem ye ken yesi wo kicha na fo bi ka ebse galamse ye bia ebse asanku na chana fo de galamse ka no okie eti wo awunim ni bia wo awunim kwa me pache so chi chana foka ewa sankagwa ya ne brofu di asanko no obia unim bia bona beti se sompa fo frɛ no enkoda miensa wakwa akofo ma ba wiase a won hwe omu na wotimi didie no sompa fo frɛ wo mu so omra no meyi no ho no na kwampa ye betimi afa so ne aha nkoda no omehwe wo mu na ma me no ho nto ye hwe retew se wo se wei na meni dana so ana se wei na breki minti meni ho kwan sa mekɔ obi foforo obi bema ba akopɛ ɛna wɔsɛ mene ne kyena maame ɛno yɛ nsɛmhunu sɛbe empani ɛka asɛm bi ɛma agyapadeɛ bɛhu ne wura na abrɛ obia wo 7 ɛnso afɛ ne wanya ne mfe mpadeɛ ɛdeɛ nti na akɔda mfinhyia edu nsia ana mfinhyia du nsia wobɛka kyerɛ yɛ sɛ sabre na unim deɛ ɔde yɛw na de forget na ɔde ayɛ wana no ayɛ forget enti mesrew enkoda ne bia aba no ne me maame nom ne abusua ebi ensua nyansa sebe ebise niam bi wonom na de wadwene si so na wunim se wo ne wo a wo mpese obewo ha na obehwe saa adwene no mo anya mfiri tirimu a emema no besisi mu saa me kan kra kire ma etie me dudu etie nyina maame so won fa mfiri anya mfiri tirim se me de me mpese me wo ha emema no be yisu mu saa no besisi wo mu so saa efi se ebia na mistakenly na ma okoko wo ba ko no se ni suba bi nya dwane entra no ho ma woni sanse mu no be ma ni suba anya na me kan no no wa wo ba ko na hwe ni suba na nkoyie me de me mpese me wo ha odi obe so ho akonfo bewu obe so ho akonfo bewu dwane na ko ebia na wonam wo akwa kosia de ope maami oni na mo anya no akosia be ma se wo tena se ne wodidi o ma ne bidi wo ya kama nso be ma no susu ntimi ma me he enkoda me ensa nka ne de ho ne na adwuma no ya no mu gina se wo dom ya dom ayem aka ho enfa ne ka se budi me dia ma wo na mo kwa se me ho mu be ma no de ne sebe ne be ma akokwa no ne ma me ensa ba me na me mfa me so me de me dia akwa ba me hwe me de eti kwa me party ba bi wo bia no wuso ye de ni ebia na o mu nim wuso ye de ni ayigwe enkrafo aye anwonafo ene basafo ana dia bom basafo etie basa hene ya wo Ghana nyina
so baby a wo bi asanko se basafo yin wo hono mo a asema ba beto dwan ano oden ebi so ntim me wo nkoda eye miensa e mama mi o metie so sa bo wan no obesori ajankore na akoya awere ho se mama me da sipi Mesumeda say I was here where Tafrija Abrampa na turning cano. Yakwa case number 2. And never say Ampaya Ebeja. Obisho and Wabatewaha. Na Zenab Abbas, one of your complainant. Atonsu and Watie. Na Nipo Danabano, Aye, Staff Sergeant Emmanuel Yabua. Sunyane and Wawo. And one show at Yako Tompaya Nyasam Ketwama. Neni Abren Obapa Yamaha. Just a no dear a man who am a boy. Yawa Bodia Yawa Snap. I will go see her and what you cry your Quran and your Bible and would you happy? Hey, that's one yabre. Oh, what's your Bible? No, how many who is a betche? We cry a mock as a precu. You pass a quantum. You and the academy chair. I am me. Mikita Bodia and the Casapre Queen. Sir, someone may back be a no cretrodo and trouble Ukraine. Nana no more me. Mammy, my auntie away. Inti me send me particulars car ho no and was saying sa dia enipa na obeboaye no say je say ye penny bi ka ho inti me ye ko pe nipa mienu e be ka ho inti ye pe nipa mienu no say ba ko no ka ye ho na e be ye 3 no on sheda nye serious e yes e be affect me and ye pe ba ko ka ho na ye 4 inti ye pe ba ko ka ho e ye 4 no ya twen ya wo ya wo say ne send say bra ene send say bra ene say ya twen ya inti that was 2024 no ne ye ma ye ni bri ye say ye sika o friend anu ayo ene ochina sa enunti ene ye dia ba ha sem se mo moaye na ba bi o bia no munyine maye na ade adwuma no ka se wo ode mamwa na soja o pese mo ko soja ni ene o je o sika sai me pacho ye nipa 4 no ye di bia che no nti se o ma ye 50,000 aha me se wo je o sika sai me pacho me do je me 10,000 Ghana cedis and can is 100 million and what je so do wura soja no no mo no ye dia soja ni e wo hefa sunyan ne rank ye staff sergeant na bra wo hu se woni wo se stanete no a wo kan sa soja asem kire wo no e di adwene na ba wo tirima ma wo di na chi sa o kan sa asem ne kire me no fi so ni me nua ne tie me kire ba nti o kan sa no like na ye me de nti na se metwetwe skani bi nso ama amanfo nti okasa no ma hu ni say bi opportunity ne na aba nti ma minya agidie ne opepa SNDs kan me particulars ne ma ene na aba be wiese yo ba ya sangage se na me di kaka ne ba ya sangage abusua yanko commercials mra sisi ya ye ba asemwe ye bebiebie 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo sire mu if I shop na me sha dia wo bag bra ade ena so biem na tell me about me share me see you ba queen why me say bra said the time about me sha esia gimi ni me fiefo enya dia ba ko pe ebe so ye me dey do this o fa ni nyina bra se me ka se me di time about me sha ho adanse a riase nyina ebe te me nka enti se malaria wadra ni time about me sha anya anu ko die nanu moto a wontumi ani die no wadra ni time about me sha edwe anya ma oba wa fa afuro die wo ma akoda no fo ene akoda woni mfie dumienu ansa na obeto time about me sha edwe ibi no hwese wako hospital anasa lab am wo hu se wo atridie malaria ibi ansa kayo se time ni TIME time about me sha afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no ebe tua ubenya bi ato ewo over the counter medicine sellers any herbal shop to do na mu FDA agi edwadue nkratoi ato Mama papa is okay no
Herbal Hospital. Specialists in every kind of bone disease. Bar Herbal Hospital. Baby, a son will be and so Yagets me sapa don't yagi. Spinal cord, swelling of the arms, arthritis, bone injury, swelling of the leg with reddish color around it, and so on. See, Bar Herbal Hospital has special ultra-modern machine for checking up the body. I have tried them and I got good results. Try Bar Herbal Hospital. Way a major edition. My work, my life. What to myself? I was saying, my wadu boache wonyame akowa wo fra food for thought this year nyina wa wo ye wadwuma opani awadu mpani fie so se opese o ware oba na se bem afie project this wani so ya wo hwe wonyame anim kwan wo pese wutu kwan awon sem wana Liberty Conference February edition was my work my life ye yesen free David nyom ediokron a trade rules and Deuteronomy 28 1 to 14 my work my life jumade nyina beba so edame meneda 22nd February Kumasi Jubilee Park Panosia pepe Ajum to phone in here. Yamami Diana Hamilton. Yamami Cindy Thompson. Emoji Music. Kwame Jedu, the resident worshiper. Na Edano. O mine ya wadu watch. Jai Riebre. O Yamede was Rafana Tadi Fetch. Obejina. Wopemman and Sasso. Na proposi prempa ubu du poko. Yenyan coupon. Walkross. Wopepona tabenu popo. No betu tsona tutu popo. Edia popo wabronsam. Nenyamema ebedia. Liberty Conference. February edition. Oh, glory. Hallelujah. Yeah, eradicasa. So we woba a wabie one kasa wadwuma obebunu a wo adwuma agribusiness fintech anasa agritech venture we ejema ye ho se wo hia sika de ahye wadwuma no na ye gidi se wasam ne ho hia enti na Mastercard Foundation ne Absa eka bomu ama wo bosia beye 1 million Ghana cedis a fi biara ense ho 10% per eneda so ani oha enchichemu edu a collateral nsam bia ni ho ye de bebro 1.3 billion Ghana cedis ahye more than 6,000 SME businesses mudeda na wo dia no ane diho fa wani chia yen SME project office Absa nkrabata bia ebenwo ana ko absa.com.gh. Your story matters. Absa. Hey sewa me hu wacho me na no me bisa ekra so ko abrochi. Kwaku afeina me beko me nkrata krani Hey ene me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otuadidi musa no. Oh Express Group Adarumenti according to IF4 opese otu kwan kosua dia Express Group do beka mind me to say Canada, US, Australia, UK and Germany say e to ana se visiting so a Express Group do beka Dubai, Canada, US, Australia and Germany mo am pese motu kwan koye adwuma nso obetimi do wako Dubai, Qatar and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor roundabout Hwa Accra so Omo Carnation First Light Tema Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From Omo Macho for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. What shall I render? Indeed, what shall I render? Enemre mu die se wo pentade papa eye classy ebe fataw na de bo no da famu a ene na nhwe ba bia se Sarakoba boutique eton ma na mema ntade de kwa yie party office wear hodo se ye suit na wo pe ladies wear e ma bags ahodo watches jewelries ana wo perengana e mema belt na wo pe jeans papa enkoda ntade ene pii die ene na watu adi na wo nhwe se kura de wode abebomu eye 1 month promotion enti woto ade ba ko a wote 10% ade free so de ma we ya kwanya abode amatufuo ene mo amopa ne nkronkrato Sarakoba boutique wakwesa ho fedie mu kokromoti a yensa ne ho mopo da biarada hwehwele chi akwan awo soame wona Sompa FM Sompa TV ene di hwani mu telephone 0244797215 0244797215 Sarakoba boutique enter the papa perfect. And I'm still here.
Further more say someone try America kwaba. Yagusu ada yo ne madam no edi enkomo na zena boa me. Ebra na wo sister eno na tie no. O kire wo kwan yo fa so wo hu so jani no. No so den wo hu no. To share the market no we exchange contact into free hono number man it me ba ne ho ne ade. Na wo sister na tie no wan ka bibia ankere oni su ne ban bi ankere. Oh no, ene wo hu na you very humble. Okay. Huna or you're very humble. Inti misuma huni da wa hye ni uniform dia ba betu me wo ho na onim se wo ho nti oba impromptu oba ye na me wo ho nti huna o ene okutukutu nipa na no anya ne humble sem so obi won mo ye humble nso na wonye wo sister na tena ye no anya de ye obehu su ne ban bi woni mu entoro kakra no kora kakra na adi ahia wan ka bibi sa ankere won se like omotina be 3 months no ena sa akonya an opportunity ne ba ye na ejuma sem no enti omotina say madam be 3 months ansa 3 months na adu sika kwama no se omotina be 3 months no omudidi nkomo kakra na assemble ko na ofre me no ena ma me so on say mechiri ba sister nipa no obi atena 3 months me kura me nim se bi obekasa afa kura 3 good months pe wo hu no be 3 months ana onso wodi sika kwama no na papa no won ware ye eno die mi ntimi na wo hwese ne ositie no a onware Debi onware oya branch onware na ne hu so gina ne ho so na ne unity ne hefa na wa sergeant by ne unity no minim by bandage man na o minim so oye banda ya na me hu so de beto TikTok ne ade ba wo fle na on kan kwenti wo fle na obeka se oko peacekeeping na tama na mo ne di nkomo no na da bi ama ba bi san se wo kura wasem wo no se de otoso me ensa mo ne ba ye no se so won kan kro se dey bi na mo de ba ko beka ho that time no na ye nyina ye tuawie ena oyi ni subai na di kire ba de ye ho nti na akoye se ye frɛ na ye money pressure na wa ye meba me frɛ mo na wa hye ye date se e bia August ye beko nti August ni dru ye na batch no call ye no ye yanko no ni ye ni brain so ena wo ko pray ona ese so pray ena like odi ye nim na ye contribution kakra ena ye de boa no mo amosa na mo so de madam yanya ne yamra wo hoi wo ye adwuma ba ya wutumi nya sa 10,000 Ghana cedis a wutumi ya contribution ma obi soja ni a wono re yafo na adwuma abantwia ne ka no wapira ana wo ye contribution sare ama no ada mo matikuo bi a mo ya adoye sa ho mo ntikuo enti die na wonya he a ma wutumi gigi iska sare ma no wo hu mo bro sa ho wota ache nkrofo sika ana ne hu no a eye mo frɛ ne humbleness no na dabi mente wasɛm no a wo kana se o mente ase se wo hia nipa eno kra nya ompo na wo hia no eye wo sister ɛna ne mpena o ye sojani mo se wo ye humble enti 3 months pepepe no wone waka adwuma sɛm so obɛmo ya fa wo sojam ɛna wate ase ama no afi wakopra ɛna mo sa agigi ska sa de ama no enti ska no mo je se na sa de ma no okay be 2000 near the man nipa 4 no na mo je 20 million de ma no enti wodi wie na waka de asɛm kyerɛ mo okay ye yi no kra wan frɛ ye enti me wo ho ɛna ye ka ne sɛ o si nipa na o fa ni moto so no o nipa ni wi enti e ka wo no enti o ma be fa no court ɛna me busa ne sɛ o ma be fa no court sɛsɛ ba ye ho no wan kasa ɛna me de me hanking call no na me de na me ye madwuma enti no actually na me frɛ no na me busa ne sɛ we are very ungrateful because obi aboa wako wo nkwante obi aboa wo se wo de fa phone kra ne frɛ nipa ne ka kyerɛ ne sɛ ebia ye kɔyɛ mi surgery no maba na mo ho kra te sɛ wan frɛ ye ba ye sa kye wo sɛ ya kye wo de wakɔkɔ to ne de o frɛ ye sɛ ye nye wo de ye ni hye ye de ye asema ye ne wo wo kan ne sɛ ye sika na mo agye no ye sɛ mo mfa ye dwuma na mo amfa ye no mo fa ye sika mbrɛ ye na sa bre ni wo na ye fa sojafo adwuma na yes emu ho na ne o mo fa wo mo na o munya mfa bibio no yeah ose wo ne papa bi wo ho a nti ono no de je se bia wo send this scan na wo be send this scan si so ba ne papa ne de ono be kasa sika mo ye sense me pa cho scan se ne esiko ye ni ose wo bo amount na wunya nti o ma ye ne gradual process nti e wo ho a no wafrɛ se bia ma 2000 ma 3000 ma 4000
Nipa no wa papa so je mu adwuma. Man 2000 man 3000. Yeah. And I'm cheat as 10,000. Yeah. Nti ebi wo ha wo say ebi a panyini we yi say ye mesan ema mo. Nti ye ne dey just wo say me mfa sika say yimbra na ya pe bi na ye de ama no. Wa ka sa ye de adwuma. Mpacho me ne obi na ye adwuma boutique adwuma. Boutique. Na asam ne ba wo maami ana papa bi susu hu. E no mo kire wo se koya na. Well, yeah, they papa free. Me papa free. Nti me maame so de wanyi ni kra. Nti wa wonim die mu na wo ye se nke beboa. Mpacho. Okay. You. Abusia ye boy homode na asabi me kai sa ba pen me boa. Mpacho. Free ha, wo free ha ko ye no embusu no bo. O friend na onfa. O friend na onfa. O pa your voice man time that so it do 24 hours na. Na free. Sa no ye no. On feel cry. Obeba be hweba wonya no. Na asam ne ba ye no. Wo nua no timi kire wo ba bia wote ana ba bia wo ye adwuma ne ade mutimi ko ho ne mpanyifo ko di nkomo. Me pa cho ye ka ne say efiti won me nua ne ka so obekọ ho. Oka so obekọ ho anu aka kire ne say o peacekeeping. Oka so obekọ ho de wo boa no hu nyina okọ ho wo kire ne ba bia no wote okọ ye no okobusa yesi woni ho okọ peacekeeping. Ada bia first no one no tie no 3 months no mu no na wonim ba bia wote ho. Na wonim e ho na okọ no okọ ye yesi woni ho obekọ no wesi woni ho. Ana mobo asojafo mpanyimfo ni bia ma ne. Me pacho ye nim soja penyi on te barras de ye nim soja penyi dia waje ne dan wo baby na. Na akwa we so ye soja ni dia. O ye soja ni pa. Pa. Yo. Agusia asemi abrampa ana adi akire. Ya chese from day one nyina wonu owura ye di nkomo na. Ha. Edi be ye obi ne. Edi ebe ye obi ne. Ya ntena fofon so mane na ne yakwaye o. Ai ya ntena fofon so e mane na ne yakwaye. Ya se ba bia mara ne da no. Ye de beto na wawura yi si ye bono no wanti a. Ye be kompanyifo ho. Sa sojafo de won mo kira kwan no ya na nye na. Wo be hu wo mu sesi e. Nti so obi ote nkwanchen. Abrampa asemi yakosi sei. Mami asemi bae mami ni nua bema. Ana dia asemi bae. No mo bae no ye kenda se ye be frɛ abrante ye na kasa o frɛ ne phone na nenko etimi ya audio command me ye ma no ano so eye bi bae na mami se uti abrante no ho se di osi kasa wo ye audio no ba se di osi kasa wona ha be kasa ye ko medika area wona ke be dika o kasa boko eni abutirem eni surom mintimi mfom sika ni menye nipa bone ni menya accident kro mo boa me chese nanu mu nsem no na de oka bie mu a eya na oye me ya ne se empanifo ti a manu aduane bebo mo ahwe be yi madi no waka ne no waka ne se ye enti odio no ye bebo ama wiase nyina ate nanu mu asem na makase 2025 yi mame se wo ye hwan wo se wo na wo ye wo nyina ne man no wasem foro soro ha ubeti ho asem afidie ni so afewe kura de ye mfa nche obia ye mfa nche obia soja ni a wonimu mra sanka ye na nka obi onam nkwanchen kura de anka meka se onimu mra na obi a wonimu sentina bi se wo ye so ye soja ni no na so ye soja ni pa de a ye be ko ne na kodim ebia na oba no so na ntesa madam wo ye suo a wo diskane ma no wo san diskane di be na bai Inti say odini din ni ye no the oboni din re to say Emmanuel yebo an ado kitadi mi enu on me pacho there be no so ne some na you right so do obi die na ye and so na ye be send this can fa yo mumi enchi odi no mre. Hello Director, pacho good evening. And so bad ya do ho ye en so me ho ye pa adaro mati record ye no na afi na menya time kakra mse me na wo kasa odaroma nokre wakani nyina wom akokore ne ho yenim ne makasa bebre o ma memre bebre kandifo na wodi manim no o shay me Saturday Sunday to Monday sebi mpleduasa se de bi kan o kai bi no se me na nka tini bi di mi side na magia boss no kran kama to tu yaka
me ho a kama to aka me ne wo kasa yi se me kasa me bitimi da na mabranya me da ya me so ne ne ma me huhu boss nso hu da ye ne ne ma me huhu mani so nyame nyanim en kan se me na timno kasa metimi dia asase na me ka metimi yi kana say papers ye wo metimi dia send am osisi am ware na ye gusu a nipa ba ho ko ye twen de besi me twen ha is it papa yi my training from Saturday Sunday Monday and ye Thursday it's not Friday ko twen no ti se je de ko no se me mani amre e wo kwa e papa ma nsuro se kyina nko akọ frɛ wɔ dwuma mu hey obi ba report se sei ɛne ho na ne ma wi ne ma duro kuma ne ma wi ya banesa to da roma mesere wada waboa me aya de ni panyina ne mum no iguso o se Monday Tuesday and then Thursday to Friday o fana do o nya botre o betime nkasa ko mama assurance so de be mame ba cho yan go through Saturday was me call me die I was here no ye meeting this as an cratering in send you say ya mwahwe ya e wadwira e ho ne ye wo ya egusu a e twen se o mbaba beto ni person ni pa ba ho ko any problem na roma mintu ya the cleaning the case ni see no minim se fine ni papa nya na de but me phone iraye me na me sa prepare one number say there be e be kam akoye se me phone ira frame e be ka se macheda e na me do me phone penny cent na me am sa prepare one number wo mo so no ko mani abre se be se mitua oda roma anya sa me make sure and as a week no 10,000 as a boss na me nya de ba kura mpona medical pedi aba na nkakra sa me nim se bibia be yi ɛwɔ ɛyɛ ɔtafrigya abrampa ɛne papa yi entam sojani no ayɛ ka no ho asɛm na wɔka asase bi ho asɛm na ɛno so nefiri ɔpɛsɛ ɔkyerɛ sɛ odi soja wato asase wɔ adwira ɛhɔ na me sɛ wo matena nti wɔ asase wɔ hɔ ɛyɛ a sese baabi aduro no akɔyɛ akɔso ya family ne hia manim hɔ ɛyɛ yɛ manso a wɔbɛtumi afiri adwuma no nti na wɔbɛto asase no na me ne nsɛm wɔkeka mente ase na mayɛ diane yɛ hwɛ ne nyina ne sɛ asase no bɛto ɛna asase tɔ no simple kra ade na mfa krata kra mere omuno mangopo obi ma ne nto no mvante ka no o kan no de ato ha eti akrokro na che na numu asɛm so no ɔno kasa a me se wo bɛka so obedi ka heaven enti ma me enne baabi a wo se yɛde ne gyina bia na yɛde ne bɛgyina wa adaka ni madam wo se ne din ne ebiem de sɛn Staff Sergeant Emmanuel Yeboa ebiem Staff Sergeant Emmanuel Yeboa ɛna wo send this scan so din e ba na de sɛn Pacho Joseph Seidu wo sister no a ɛnam ne so ma wo hu papa no wɔtumi ne wadi nkɔmmɔ biem asɛm isi yi mepacho me sister no mpacho an de bia yɛ kasa ɛyɛ wo maame ba na mpacho matri ba wɔkyiri ba na ɛno no na wɔno nso ntumi nkyerɛ wo sɛ bia wɔne ne hyiaeɛ no ɔtumi hu o maame bi namba na sɛ ne bi namba bi a wɔbɛtumi anya no mepacho yɛ ka ne sɛ n'adwuma mpanyini bi na ɔne ne kasa nti sɛ nipa no nso namba na nipa no nso me so me ne kasa nti akɔyɛ sɛ ne nua mu nsususa ntaafo bi wɔ hɔ omususa pa asa ba ne ose ne maami ewu aha me ka se nipa no wa mo ka se munya no ono ye na dwuma mpanyin no asam ne ba no so motimi akọ no so me pa cho wono no friend se ne papa nti wono oji sika na one no ye sa ade no ayo se nipa no oji an ode akoma no pa chan Sergeant Emmanuel Yeboa papa o mpene to mpene no a na wode sika no aba ni aja achiri die 10,000 die na kura nsada nye sika sanso waje ne dabe mpacho sika no enye 10,000 o 10,000 yeah nti say me na me ye leader me na me je amount for the ti una wo be ko ama wo mpacho enti sika ni nyina yo say me pacho o be me 500 million 500 million mpacho yiri die de mo jama na ka wo oh no de eno se we no kula no we na ne hia ye wo de won fa de aka amount for de ne me fa ma wo yo mame ti ho ma ye
na papa no se wan hwe yi a dia ye de ba ye no ye free ha ye bebo anan ne ani mpanyimfo mo sunyane asrafo mpanyimfo adi nkomo na ya hwe san se ade no bobobobobo na se mo a ye be hwe ba ye de beto san san asam ne ba ye no san kaye na nke ye mfre wo ne won kasa ide a won sam nyina agu ahoma no so no ne ya bo ama atiefo atie no ne nyina na ada akro no na wo dada which means why wadwen say wo nye wo ne di nkomo adi sen free last year last year December nim na ye nyamfa manframa mkura so the ba wo se ye nwo adwuma ansa ne ye beka asem bia dis ye di mu adwuma ansa na ye de aba etimine ne kasa ya ka tenze bema se de omani esi abre no se nye se ye beka na fidie so kura wagye atum so msika ombo odua kro beku ni nyina wagye tum wo se papa wo mo aye no ontimi fa boni nti omuka no ogiska na ekosi obi so no bi enso akotese na ze dua na ebu akotobi so na nso akotobi so sana se ne nyina ate sa pepepe sa ne be no se ne asrafo mpanyimfo no kasa na wose babia mara ne da ne ye de to a ye de beto enti yanko ma te wonche ho ma me ne yen hwa de na akwa no adwuma ono staff sergeant just for your cry just na adwuma no ketua mpo enko soro saa ai bowo for your staff sergeant, what we need to be officers and a fire in Nipa. Now, when you know other ranks, when you're from other ranks, when no one could do WO at the one, let just whap him. Shall we am sorry and what's me about at the mo. And no, only to me, sir, of fire in Nipa. And this kind of what the man will be. One more year more fun. It is kind of Casano. Ube come no cramp on one shed and ye be any. The moment some and out to me. The case can be mania small and no money at the day. And this kind of what and cofubi and why eh ufi and aqua from our quasi. Now when we dear, woman training say a phone. Sa other ranks if we no training. Officers cramp on other ones when it training warm. It do money. So what be your officer? Obey into no training what we do any. And to staff sergeant Emmanuel Yabu ya wosunyai. Was what peacekeeping. So you need your peacekeeping. Never so and yes now watch now could be a woman you almost say. And tell what they watch your more entro. Now Staff Sergeant Emmanuel Yabu Wosunyano was our Johnny Soldiers Band. Ewo sunya hono. Enu ti ne yakata say on penny 2 and penny noa. Ade no wanya gye atum. Won mra ne entrase na adwira asase ne yenkonkɔhwɛ. Ye de yefa ne nto afidie so. Ne mom no ye ma no be ye na awotwe. Se wa ma sunya hono mo no nia nkasa media nimu na empanimfo minim wo sunya bars was many asojafo ya adwuma 36 years minim papa ama because me na trust because minim say wono no scan we ni bibia yeso bia enti yenkokro no na ye ma ne mre ye ma na awotwe wa ma say ya ye be ko ni mpanimfo no e wo sunya e wo de ene ne be trust se kira ma wanchewo enti adie na kana say nipa no a wode say sika no koma abo no wo ba me yehu say nipa no ne na di asamba ko ne se wo asojafo no ya na ye wo emra wo hye obi ase a ye nyini ma wo hye obi ase a yesa enti no no wontimi ko force se ko jiska wo dabi obetimi kwa ye obi bi kwa ma wo kwa no ye de wato ga room ama odwuma abo enti soje di ne de ye ahwe yie esan na ato no papa panimo no nakoda no ene wa use no no dia jiska papa no kwa so no obi so wo nanim o wo say abanya ye atwa mu in fact ye nka sam ne kure
Woman, a beautiful Falcon, ye name be a amwa. Ubefo be Juma, Nipan Woniska, what Fiache, near Gojuska. Kofodi, ye never be Basabasa. And just a many may be a centennial can say. Seven said you when the Juma Bonwa, ye be in film. And 20 the Omrani and Tracy. Never can be a yellow fashion, ya faso. Now, Yaman is a chance was saying, that's why Madia, and you swing out on Yabako on Macon penny for a Tracy. Yabako, not Yana penny for what I say, Mamma be Sabra. Mamma bra, my fuel, papa. Hey, mammy, Jay, ever see a honey of a boy on combo. Aye, yes, yawa, chirawa. Menene babon komo pa mam ya bisa na yene no eni enkomo fanfa abisa wan maso ye sede enyoma eko mama hen me je so ebu wo ye fedodo me da se ya wo fe ba me ba mama me mpa na me na abusa fo mama hwe Sompa new studio so hu akono se mo kuro oh that ase Nyame nhyia na pa ne management na ma ya ade abrabo ye adwuma koye nim me be hwe ha ne mani age pa I very neat nti wo product bi na abesa wo tone a fabulous Sompa papa bi environment no kura kasa ada mo ase wo de wo endorse ya na se da bia wu so wo no kasa ya te so what you say mama adusa enyoma kwase nyankopon adom nyame adom na ye be kasa afia pom ne ho kakra abre bi erade be me akonya asam di ka kan se yade ya obenya wane fi yade ama me wan se fi yade ye be ka du sa heba mesha ni du sa heba ka so masam enema yetumi ye dure ye ba ye emfie no wana da so ahwe emfie ekodunie nyame adom obi ye no wanom a waka boni bi afa ho mesro yade ye fe ne kooko sisi yade abeto waye adwuma ya usisi ya we ya kooko na ba beto woye ho hwie nye yi a ko heba shop ko drugstore ko license chemicals ko bia be wo ko se me pe edusa heba mixture ene edusa heba capsules to nsuo no to capsules no kanimi no bom na enum wonnom a by the grace of God ubehun say kooko ni sisi yade ni nyina away ni nyina afiri ho ama ho aton de bia me kase kooko ma kwai ma wontimi kenka Bible kooko ma kwai emma wanka sa ade ne benzo hu ni yie ade ne wa chi kra hu mesro wani prunsuo bomode ya so ka kopedu sa heba mesha eni edu sa heba kapsa sa to ba bi etu aduro bia edu sa heba mesha eni edu sa heba kapsa obenye bia to ehonye den nko ka si drug lenabu kuma CNS chemist Osons chemist Freddy Mens Misty have made one de be PF pharmacy o was takwa abibidu afie bi ho takwa defo mo mfa mo ni che Christ answer mo am work ko Sankotek pharmacy ba bi eto adu bia wo Ghana ha no wo pedu say ba mesha ne kapsa sabe bi wo bu wo da bia be kase ne koku ne wo ne tim wo bu wo ne koku no de ne koku ne tim ne wo enti say wo kase gu su a unya hwane enya efewdie eyare na aba eyare ebasa ko pedu sa heba mesha ene kapsa sonom mo be hu say pampa ne wotim ni nyina kɔ na ekuru ne wotim ni nyina kɔ na hoatom obo wa ne yembom se ye akukuru dudududu ne yembom na eworo so se nipa na enche obo se be kaka wogina na ya na emogya na etu no na wo bleeding piles and now say bleeding hemorrhoid mesro ko pedu sa heba mesha ne capsules fa ensuo no ka capsule no nenom wonom ne saa ubo se mogya no bibia waye free empo ne dwu ne wo mu no ebetu akọ ama hwato saa ne Awurade nam edusa eba mixture ene capsules so eye adwuma bo modern ase edusa eba mixture ne capsules no obepe bi ato na aboa wo namba ne de screen ani no iguso aye kasa ya no si wo frɛ ye ya ye no bedi nkomo afo betiri so afrɛ ne ya asɛm bi a obi an waka na afi yaboa ye na nkasa ye wo clinic ye yi adwuma ye wo mfidi awodo a ye de yi adwuma wo ba ya so ye a ye de mfidi show ye wo Kumase Swame magazine macro Kumase Swame magazine macro go filling station ya wo macro no emu na ye wo Kumase Swame magazine macro go filling station wo macro no inside na ye wo kwa Accra ye wo Abeka La Paz baby a Las Palmas restaurant no no we feel Las Palmas restaurant na pizza mind one so ye wo na chi
pizza man danachi e wo kwa no ho a e ho a na ye wo wokọ sunwane a ye ni town susu godo hwiani mu e ho ne ye wo nyame adom herbal shop drugstore license chemical shop bia mu benya do sare bi ato wo besi me be me nwa ye mre wo besi me ne obehia me hu sare me ntem wo besi me sisi ya me ya emu hyehye me wo besi me to asente etwe me wo besi siate kandi mu de menya no ho bora herbal shop drugstore to mixture to capsules no from mixture ne capsules no honenom by the grace of God eduo no aye adwuma abusafo ni aro ne yede ka aye adwuma pa wobi a woyem bum saa no bia beko obu ha ne boa no ye ne ya ne boa no tutu no ne boa no hyehye no ekuro woni paduanum mesi aduru a ye de kokodo so agumu no ekuro bia wo ho etukọ awurade na meso kasai e wo TV station ba ko so enene nansa na meka se be me biara wo so ye be ma wodu aware so no wo ko ware a ade a wo hwe efi wo ba ho no emu wo ha nchemu adwokunu 95% sex be me bia ware a na dwemu pode ware no wo ba wasade wa ware mu no emu 95% mpaso agoro enti wo ba sa wo kwa ware na de kwaye diane no a wo de kwaye ne emasie enkwa ware ebigu sofo nka asem wo henchiro maami de sameka akiro wo sofo onka obi kura ye marriage counselor so ko ni masase won kan akiro na so ye de ye beka akiro emu 95% saade no enti se wonim na se okọ na atoto na den sepe asem ya ba 5% de aduane ne ne emasie wo ba ekuro wo ho me kan kwoti sei wo bebu ha ekuro wo no ho enti se ne be me hye nye libido empom atenkada no wonde woni bi ne de ne ye yaw wo do ho kan kakra bo so kakra bia na wa twene to ada ne ya ekuro wo ni paduanum enti me ya na wo twene ho mesro asempetia edu ya wo hwe edu se heba me chande capsules na wutie ko drugstore bia ko herbal shop bia ko license chemical shop bia mu ko pe me chande capsules ni bito asempetia enum na wonton ye telephone numbers ni ebi na wonti bibia se ma me edusa oba na be fam didi ma me edusa be ma na be fo ye me radofo ye fe ne papa edusa wo fe na wo se elder masem ni ewade mfam so na monyem ye bejew what you say ye wonu makomako edu nwotwe ye de afa FDA fo nsem ama food and drugs authority age atumu enti wo de oba ma na ensore kra bredusa clinic kumase ye be hwon gonorrhea syphilis atan so ache brame ye hwon BP how Brian show diabetes how Bramian show gonorrhea tete syphilis tete wo ba candidiasis how Brade be fire so na wa show one kasa to say be man mama me be man nsori o e ya gie go ne ma ya ham yo Bramian show ya de bia how bia ne onfidie ye show ne de aduro ne de aka ho e bia o mama me wa chichi me de men saka bi baby me kasa me we me kasa me ba kwa aware fa number na desk ni nim no e bi so we ti already we tie number no na fa ye wi amra ye monkomo e wade mfa ye nso e wade yesu won fa ye nso na won fa ye resa emre wo ugidie baje won kwa anano yesu dan ne ni o ka say me won say honhom bi afiri mu kọ honhom na spirit of healing a e ka ka the bleeding woman obana ne modi etu no honhom ne ka no na healing e de aresable no e wade mfa ye nso non fa honhom nka ho na yare sanya wodia gi number ne yebre na yebe 0500 110 115 0500 110 115 0500 110 115 and 055 700 9824 055 700 9824 055 700 9824 055 7009824 do de yare saba na yerade ofo wugidie ene eduru aba no so de yare saba di ka gidi na koto na ho yare samra no wa kino hia ma medusa ana papa dusa na so ka sedusa heba ni ya jusu se ma dance ni God bless you ampa ma dance ni amen ya dance ya so da se na be se hia rade ne bo afo amen I was already dusa about Santa one mon chan and your kwere ma me dusa ma mi ni ho ani ka papa we hia no one on one and I say yes
oye maami ankasa na na yakoso wakai mo sa Sompa 93.1 Kumasi abusua ya ba ehwa adabraka enti ya no wahye no so ade ama wadwaton de bibibia da wo pese de ba untumi nkan wasam mo pese Sompa ya kane ma woni adi wasam de ma wo a hwase wo ba ehwa adabraka na ye no wadi nkomo wo penchemu bia frempanyefo 0272 660 721 0272-660-721. Yasa wode koda na sa scan biem. Ubenya life and color de pa wo mu na se yatekọ ase o ase ni wabusua ya hye ho pa. Sompa dane do nyina ya se abase ya ba mu akatua pa. Etenu ma kire wo so na ha wo no. Eno ne yabase ya baba bo sa scan wode koda no na nya ya na san so hye. Na ketima ha ba santanie. Ketima aduma bo. Owunro se. Yes, enu de owo bi. Otu ya de infection. Stroke na hawo hepatitis ni nyina kitima herbal center obetu ni nyina se wo akodua senior high na di nhwani mu abu akwa 0246 914 0246914717 kanji na magic drinking water eye nsukrojin ye nyine nkonkwa gibi ko so bo yewo moja na bedia fusan wadi aduane bi na bo yewo ni nyina kanji na magic drinking water I was your Brahma UGC, Tafuni Road, Honsio, 0241 449191. Express in your call. Ye too quiet. I hear Napas Oko. Ye fire, Canada. Yadisu Yadina, Yamfanko, Australia, Yakwako, New Zealand. You could pay Bibia Nina Express. Kumasi a flavor on about Accra, Kaneshi First Light, 0249 000448. Obo haba medical research adwa to adumenu ehwan ye wo yade bia otu ase ni nyina be firi ho fo ani kirem na onhwewo adokotafo baboa opa abusua wade preka sa pa yade gu so hiem yesa de gu kwam onomo a bibia me kama 0249 761 508 na Jifas P capsules Jifas anafe na give us and show aka ho give us as an new man de e na confuse me pa so I was ni nyina kwanse ko eno amu na wo yes give us give us ko no koko GB P capsules e be ma gina mu sie ye brane be ma opese wo tadua etimi wi adwuma yi a give us P capsules e be so a na give us co capsules no so ho enu betu koko ni nyina to ase de ama ni nyina afiri ho give us about mixture Ebeboa ma nwotumi ato open do moto a 0543 222470 na adwumako bi nso ape susu collectors wo mo mbagidi susuo no me no waye adwuma abusua yes no o sanim kenkan ni nyina no ye pe opa 0209 581003 Liberty Conference ye kwa ko bompa ya empire pa echine ya o man ne yodubu ache wonu na ejina muo adwomtofo no doso Diana Hamilton waton safre no Cindy Thompson MOG Music Kwame Jedu Chichiala ye Liberty Conference Jubilee Park wochina dra kwai na abusua no manyina enkoyie mfama yasan koye case ne so na ya ne madam yi ni nkomo na che ho kakra ewiase nipa ope oyesa atechede ope omoja dodo a ne di nsuo afre mu ama hwe ade a sojani yayi ebo man ese man na me na mi se di osika sa ne ntino nka bibia ni a akai boko ba mo wate mase pa ni wadi nkomo free December ani wakasa se bema ade a wuye wanhwe a wo bekasa ma anwene wo ho wadwuma free sa kasa ma anwene enso so enne echina no ma me yanka bibi nkyere eye sojani no yanka bibi nkyere no enne nipa bi edi wo mani abomu asafo yen tese ni breba na asori yo me don se ba sem bi se ba me ana nipa bi hedan timase wo freti e money bia kro on se ai ana na braba ende to bo ase tie me ma mi ti asema me pese le kan se enipa bi di nyansa kwan e di amanfo sigawe soldier for no be any police fire migration prisons just institutions no be adi duma bi si ato mo so memi afo duma e di po fosika wa bra se mo ni kamafobia
Oko kase si o si ai fa court no court on friend san ye me furu we ni se munu sebe ene ma ya na mi dano wo friend pa na bona mania wo se so pa for mo daika na ma be daika Messi afi 2025 yi enya dia ye be mo obi pia chance am wo ye do so ye bia mo wo ye hwan onyina ne man na sa se me fa ho a ye be ka ne se de tie usi so ja ni de se wo body na mi tie Sergeant Emmanuel Yeboa. Usi the same. Staff Sergeant Emmanuel Yeboa. Sunyane na wowo. Sunyane wo. Mpacha. Mame, me ton ka de ma soja for mpani for. Etie mi omo Ghana ha. So omo ko da no bi di ne me di agro. Omo se adwuma no. Omo ku soja na num ase. E se soja de ka mu ye nim se mu discipline mu fa ni agro. Na soja for de so ntimi wura musa. Wo no ko abra na eba. Wo betu di motor press kwem. No wanya da get me ko ti obi sika se enipo be na se nu sika se me me afa mu soja. Na kwa what me akompra twen o. Oko kempra ko wi mu di eye yo be ye bia asa de nkrofo sika se me da ko man panifo bi. Mame, ye ka no kwenche nipa. Ye ka no kwenche nipa. Afi se de make am. Soja ni no, ya mpani de mpani to. On first kanana. On first kanana. Se ye ka ti on first kanana. Do what ye bia mo na mane. Soja from panifo wo mayi mu. Ebru ba bia kwa na ye do ato ha. Se ye de fanfra mem. Ya de fanfra mem. So omutia omuma branche no etu ni nan e mo ne to first kan fa meto so pa fa na na so dwemna etisa se dia bebe fa kasa preku ni bobia no me metre ne kwa manako metre ne kwa manako se si e no me wo nkrofo mu wo wa uya memoma abu akun amna mkatira wo nkrofo ya wo ma wo no mo no so woti obi ade na so untia hey me si kwa yo mu be fa so no na no mo so ma na se Manutie, kwa omu be fasuni. Omu seni papro ni di nu abusa wo asami fa odi. Wo sise eyeboko. Me dan kaniria na fe wa bedase. Na wo wa brochiro, wo hio, wo wa ne betwa. Wo wa na ekwa da ka no. Wo be dan ko ma be putu agu so ama wo mi se ewiase eyetu. Ana to so biem. Sa e bia ba asami yakam. Sa ne ma se na ba ni babi ebo bobia. Sa ne ma se ye. Wo de ye ka no kanje nipa. Ababai said the nation abroad de kasa probably bobi o ha de be na ba ni tiri sie ase na okan no wase ne nipa nsuro nyame o ka ba bu sie ya o so o fa bo no to nentem na wo di se mu eti se bia ni nyama e bia nyama wa beba be tia sika na ma se be dan ya dan eti ma me 2025 yam fa ni pa bia ni ma ho ye emfa wada ye be ka no pra tie ni pa no se sie ni de se sie ya ye wo mu de Uti obisi kasa o ya de man ya man. Ene soja foreign police le fire for nko a. O constitution sa ni nyina ma me. O me di nkrofo sika. Na me afa oduma koko bodo wo ho be bia ye fa ni bia wo. Na me si o bia fa ne hauna. O bia fa ne hauna. Wa o bia tu sika wa de mu osisi bi bia no. Fa bia ne tia ye ke ho. Ye mo bia sisi o bia 2025. Ma me das. Na so das. Abusia wai aya samwa baba to ya pono so. Staff Sergeant, we are no near sem. Baby, I'm on your cannibal. Nasa, ya chia, nasa, and chia, a bete. Aye, Sergeant, yes, ya chia, nasa up a salt tia, a bete. Ya no one can't unquestion be a young twatwapi now. What? Yet a cannibal, dear chero. Ya mawana, quackopem, now watching me a noontem. Now watching me a noontem. Nasa, now watching me a new drew. Na ya antohe, I'm from free one more. E hono na bia wose ye de kono ye de beko sankran kro na wose asem we wura ye be wura ne akwa obapa ko akoma to ye mwati santi ye se washman ye kwa ne mprensa na we ye ma ne nu mprensa wa baba ko we ka mu am ye nu wa be ne mprensa so no opanyi no bache ye nka ko akoma to ye na nyame ye adomu a ye bache ne nka na afedi o ho bia no ye tumi ane no waka abusua ye nkwai na ye third case no yan famara na fe yan kan tan so enna no jaza ye ko ne se soja fo dwumadie no bibia ye hyehyehye wa no na Exodus moringa capsules na ye kan fo dia ma bibia Exodus moringa capsules abusua ye se wo pese wo yade etu ase de firi ho diabetes hypertension Shasa obanom Exodus moringa capsules ene dandelion capsules CB ebeboa papa na atu diabetes ase ene hypertension e de free wa ma ho atumi ato kwame ayawodo ayeto nro won sabaka bia na sofre e wo 0544
447-033 0544-447-033 bibini toma plus nsunie eya du papa edro tatahwe ye tu osa sere no se osa nye woda obeka se osa ya de kuma bi na nya chewa na osa yes yade bi twa yade bi mu eya stomach ulcer se peptic ulcer anasa gastric ulcer ni nyina die ulcer ko na bibini toma plus enuro no kono pebito ebuso o chemical shops ahodo mu anasa over the counter shops mu fry e was 0541 337-810 na enya bi eto na Robert lubricant nsunie engine oil papa ya eba boa wo na ama chese wo car no fort awodo ne nioma awodo etaba bamuo no eto ase dia firi ho engine oil buo no mo na akota abusua chese na car kura no ka udi kwasi kondam ema ya to ya nka faso wo so na unya Robert lubricant we adamu yopo bibia adamu correct ema wo ka no nsasa ntantem esa aboafo consumption ya de no etete so ademaw fry trotro drivers track owners ne ade mumpa bi na monto I was 0592 350916 0592 350916 na yeni nkomo ye kone tew ye case number 3 mame what na say ye kone jaso ma hen ye na ho ye de me ada mpacha won so e jana do me ho ye pa e pa cho wudi jaisaki be ade ni ye mame be ye mame wudi be say jaisaki Joyce seki pacha ajo mame Joyce oba ha ye wo bodua ye wonsa afa ye Quran ana ye wo Bible so ho emu de na ape emele kampensa mo ko na ada tonje woni abre won so se wa ma na ho grosso yo ba na Bible da bi ansa na Bible de se nko ansa de se ye gunsa ya first wa Bible nti na meka da me ba nti na no pade yi eno na me bisa me pensa o pensa yo mami so mami so mna fa ko soro mami fa ko emo bi antete wate wa ba ha no wa ba bibia be ko kama wate me ba to bo di ayeme de saki mikita snap ye na kasapra ku mikita snap ye na kasapra ku san na mani abre pa asem bia me baka bia no kwatrodo entro bia ni na na no mo ame order mami dia na do na mo Papa, my don't know Mokun Amowala. I'm Fantini. Watch on your magazine, and you never get me. Foreign command. I somehow on him on Tashum, Papa. Mamma Casamitio. You know what say? Sorry, I want me free there. Because I adding a bubble. A payment come attack for a bow. You can't about in what nabada. Ika for ban ba nin gwa na ba chain go for ba on gware no abedai ukuru ne yefra ne sei ofan ko sam ebusu apen ko sam enu ama hen na ebusu apen na awoye ebusu apen mpo chen wo fa hia we esia central region na kwensia oh okay na wo hia ne brebe eye de kwa ba so na fa so wo hia no bo me nkomo yi okay emme de me wo me fi makesim ba ho na me hia no ho na ya dai na wo hia no me be se me hu mu yi na o ya dai e kwa ba so na fa ya wo hia wo kunu no mo wa na me kwa asalo mo pa aso na me ba na me hia na ke na me nyim na dada oyo bia na me nyim na dada na obo ban to obo dey no obo ban asore ban debi ban dance ban oh okay nti na me nyim na dada ba me nyine twitwado asa na ono ko wa na emusume wala emezi mukunu ewu dada nti dako na maku aso na moko destiny nti ma po aso me ba na me hia ne dai ofi wo so hu apobo ba no olaba ndo shem na family na wala wagana na ja samitio na ati ma wa ha na ko na mi ko fie me fi aso mi ko fie no na so wo ba nti odinya ma nkofu bi lo won ko horman na shada hu fie hoye na mbisa na cheche no
When I'm going to make me want to make my phone, we are looking into Bassin the uncle. I know what kind of gentle than I just imagine who win it. Macadam will be. Nami was a more robia, me not nada. Me can phobia, meaning that no so you matina and the many. And to Papa no ban, me not denti. Oba no can. No, the can not snapping. Poaching you. And the Oba no can, my performity. No, it's a minimum day. Papa no way. Because look from where me minimum, more cause that. Sabra no, brother. What kind you? If you're not, time I was having. Oh, I change mean to Monka. Been about 10 years. About 10 years of pride. And say, Papa, I'll cut them and Miss Minimum there upon a wire. Well, no, so about I can't tell the wire. Yeah, maybe my colloquial mother and the Papa, no baby show. Obasha, and ya door band, no, I said the oracle, Davy, or to the Bible, some and so my baby and sit up upon a wire. No one would there. Why you could be sorted there a wire. Now, I did be away then, or I shall see the way we inti. Dako, when she the me has been, number to the new phone, so. And I'm like, Eda, and I'm frying Eda, phone, so. And okay, tell me, poor Emmy, do I catch him our man? No one can't tell away. Hello, my socks. No mum, one can there away. Do you know about no, but do woman in this? Oh, I'm going to be but not all back at the more, you know, I'm couldn't feel cry. Oh, if you have of magazine. No question what I be man or have. And the more naughty. Ultimately, my minutes, meaning baby. Minutes I am fear so. And some local to since more day by a mother. Was no use scanty. And the papa no, I can't tell so why. And my dog on all your quarrel. And I'm telling them, say, Captain Zina, and with that embar or Yandy. No, when I'm like, and me all over, man, today, woman been a while for we know so they been a man or my man. I'm like, now, while woman, I mean, a woman, wire, Wankasa. And I'm like, maybe say, hello, woman, or my man, Adelaide, while another wire. I tell you to buy 3 days, I said, I can't. Maybe said, they have done Miss Wassembio, and can't. To come and say, no, or wire. No, no, wire, Nanka, no, it's a wire that. Because me what's now with Phoebe. It is a wire that pocket catch away. So where Ojotum, though, a banana fan, well, Neso Ojanam Pata, my wadra, a walla, who can all one I get to my age. So Jaza, on my minimum, sir, or Banu in Jaza, Yaza, my mo, Sabra, no worry. In a more man, you. I was here as some wire tap. Gentiana Dow, or Masaka Cocasum, Zeba Manawari. Now a moon somewhere and never piano. And answer get to my Yako commercials, my sister. Never will Nansia be see a sea hono. Say, who teach him and not any friend is sciatica. Now, it me boo or two say, cow say, Dre, with slim, would you be a enye? Nanona 21st clinic by a Juma Power Muyintia Basubo, Majin Wagana ha, and Yamonone and Yansam Ketua. Wamuji international awards ahodo wamuji local awards ahodo na anu nso na wamu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa wamu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a woma gidi wamu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho for 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert middle Nanda na wote ho a waya stiff sano. Ono kwano no. Jama wa bre. Akos, send your mensane me na mu twetwe no. E mo ye titiriti. Mentume pon sorry. Wo na enwanwa. Enwa me freedom buy na me ka kire wo say. Mato 3P garlic mixture ba. Enti numbi ansa na wakoda. Me hu ya ne se wada. Se wano. 3P garlic mixture. Ane 3P garlic mixture. Ema moja edu mwafusane no. Echeyi. Natural garlic papa bi. Ene edi aye. Aha. Na madam Fukofimpo catch me say he work natural health for be drobi omodi aba your friend 3P garlic mixture na manfo tu omo tu oguso no enya semketoa 3P garlic mixture wo kotodwe ne waposo na asori a wo complain no sa wonum 3P a ebejane se hu edroi enya mapemfo ema wo manofo anansa nkwada wo nyanya mfie dumienu FDA agi adwade nkratoyi ato
to 3P garlic mixture. Ubenya bi wo mamu pharmaceutical shops and herbal shops. Fred Piwak ewo 024-89-288-24 and 020-100-0021. Destiny. Market. You go from Jinyame no, you different type of Jinyame. Betobi, Ebony, Yafo, Yatete so. Yes, our uncle come and be what Abyss Plaza. Femi che papa be a dummy comb. Share. Beshibi. Femi bango papa be a dummy sa. Share. Yatete Niamane so be bien or Abyss shop. Bibia wo abishop betobi cotton betobi kwache eya fofo la fo yatesu bla adesia market Abyss Plaza. Bye bye. So what about what your papa na mu you say bema we. This is my secret. Give us P capsules. Bema wa ho din confirm na want to me mpedu madin wo mpem. Give us P capsules. Obedu ase mama. Ono enemy lawyer. Anti lawyer no na show bottom. Are you from? Ede na pono pe misi ba be tia mo a ese ni die. Busano. No. Ni de na fi wa ka wo. E fa ni give us cold capsules. Say yes yare na wo so. Ko di wu ni pedwem woni na wo posa amaman anti ma wunja wo nan yi. Unum give us cold capsules. Ubeye free. Lawyer. Give us cold capsules. And I give us P capsules. Hey, and they give us free. Capsules. And men what if you do what you do cronkwan ever. Give us cold capsules. A painful about time one more menu for an kwada when if you do me nunca. Braka say aduabon waso a ne dwumadi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hieye pa enye braka se nko nuaban ne ahaban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa aninu yi ankasa braka se ne se nuaban bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye braka se powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya preke se powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okechi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantoa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 Preke se powder eye aduane san ye dro FD ahwehwe sankratu emu agi atum Adi oish Honey, I never surprise you. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Who said that will complain with sisini cocoa? Epe ajiwakade. And you would jack a sepan and net. Could the brew a yama money mema a yoku ni sisia redrook sepa. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. And my memma brand. Na a yemay. Na Edusa was the same bravo we. Sweetie, maybe come on, mammy, I drum. What does ye a yen chuma? It's a living testimony. Corner Judy. What can yeah, damn sorry. Obie to me. I just attend for 1 hour for down for any the onion feed do me. FDA Aji Edwadi Nkratoi Atom. Hello, me dey grow fine. Wonu mu atu, wuntu mi nidi, wunim ni entira. Ebasa na ekyere se, yare ewura woni padua ni mu. A ni padua no pese wo kutia yare no na enam se. Ahoani nu a ewo ni padua ni mu sa. Na enoa na ni padua no ede eko atia yade no nti. Ema wonu mutu. Enu nti na wo behia grow fine herbal tonic. A ye di koko aje. Emani padua no nuane nuro ma wotumi didi. Grow fine herbal tonic. Wo benya bia ton wo pharmacy ne bia ye
ton ebibidru se wo pene dodo mu atua fresa ahomatrofo yi 0244 596 532 openfo de oma kwada nofo nin kwada wonya mfie dumienu numu bi FDA age adwadie nkratowo yi atum. I remember the days I just couldn't go to the gym because it was that time of the month. Yas extra long sanitary pad took the worry away. Easy. The new Yas extra long sanitary pad is the joy of every woman. It is extra absorbent and fits perfect. Don't allow anything to hold you back when it's that time. Wow. Yes. Feel confident. Stay fresh. Hi. Is it supposed to be that time of the month? Yes. Yes. Yes, extra long sanitary pad for extra comfort. We got Yes protection. Oyo, that's oh, won't foul. Coconut I am team. Anyway, female strappings. Oh, this may not go you. Test be or any capsules. So the mawa, say cuckoo, I am team. Wifey menstrual pains in a tenant. Namison and say wifey yare or choir sabia. And no missy when you're malaria. Me call ya no mammy malames. Me buy an and ben malame see wifey. And you don't know crown what to see say. Me cry when yamekwa. Or mammy tonic be. Bra. Mrs. say me fear to move. Hey, honey. Into a bad and I can't want some son. Oh, baby. Oh, my baby. And what you wear? Senenso, open for or bad time. All my abofra no for. And I abofra only in fear do me 8 me for surgery. Enwari obanya biato awo pharmacy shop, herbal shops, any over-the-counter medicine at to phone for 0599 415191 0544174461 and 0208 161800. After you, Mema wakwaba eba life care. Jaye body therapy, body massage, and also aesthetics. Oba, wope wider hip, big butts, body brightening, and also wope say appearance look attractive and Jaye laser treatment for all kind of skin conditions. Say stretch marks, birthmark, dust spots, and aje honam aboso any for any tremu life care ye wa anu ye at the mouth. Life care, yeah, body management, and also weight loss. Ebi ana uye overweight upe se u slimming down kama na u skin no ana se u body no etimi eyi no pepepe for any chem our life care your Kumasi Edun railway police station you need Jasper construction and air direct opposite message se we for life care our 0540 588731 ana se 0203 18 9090. Life care, your life expectancy is assured. Yakwa asanso ababiem yanto ayonko twetwe ne so na wano gu asam so a na woka sa in 3 days time ena obeka kire se wo yire ba ma wona na tena pen afi wasanso ababiem obaye a wonhu sign bia ya kire se wa wadeda da krope na wonso wanya ko na nkomodiem ni adade mbom nkomo waka kire se wo yire no ede na aye na maka kire na se wo yire da no na nkoro nkomo na ira ma na de obopra o wor ko kan won se oba no jetuma anu meja tun so oba no wenja ntum za anu maso me ye because maso me ye oba nti wodi ya ma abaye me ya no so wate enti onu po bul baye busum ko baye busum la da no madan kabi mo na mansefe nti da kum wo fia na oba re ama asam na kan we bi sa na ye no fa na ba wa nti we bi sa ba wa ka cha ba wa ase wate nti mama kwana kechia musumi obi a woton ade moton abobe watermelon salon mango nti minya da popo ina bokon kana makafa ba
mo kwankam kafa apra na ma akọ kaso akafa popo na me kai se wasem yi atena so pen boa wani no ya oya no e owura ya ana anyo no nala owura ya ka no ho asedi botonyo wona ne ya japade esen ya wo mi ne koko ya we sidan awaka ties wo sisi amikasi woni no tena na mo ye ya na so ba miniti ya ya onge ya wal ndo miniti ala na ya da no wani no otimi ya ne sa akafa ana meka da aka nmu asa na meka ben se nka first ni ntum ya tan ya bobom na me hwede ofra na no onye yi nti nti asem owo ma yakeza asem ono odbale ono owaya nti mo so pere bete na la wanka mi mama na la owo so kada owo yi wa hyese na nka me ye na hyese no wanka ko so no ka me ye nti wanka me ne tan ya fie no in fie so no atimi fie mama hadan otim mama tezi mama mo tantation mo to no boxe zaman na sabe na adwuma na no ye adwuma na ogbo ban so o confess da me na ban bo iske bi enyim den ne nti o confess ka papa bi aba na emi so yo no tezi mama na mo tezi mama no ye ba me yezi nti emi niska sempo ni mama niska aba no mo yo no me na o ba no le o tontondu press face ni wazo ko etimo to bi na onyi skent na onka fine me ma 3 million mo ko ankra ka fe da me 3 million no is kapa no at ka fedri akwa ba na baka chamna edru ku bia ko ko du pa onye 1 million na ko ka fe no onyi me bi ho nti wa ko no na me no da ma je 1 million ka ho na ko to bi me sa me dis ka fu ma ko te me me dis ka me ka fe chere wete ku echi ma mja ma do ton me ni ko ton chere wete wa ka chere te wete ka fa 10 sid nyanya 2 sid nyanya me bi sa na hwe papa oje miske odo bobusa odi skere yala makasa emi na mbobusa because na emi na mu bi am nti ya da na wani no oye ne sa enti obede mi a me ji ato na muntu adi be mu no papa oba fra na mra eja abaya kafa ni iko ba kpogure makaro magure ya pe na ni gbefu nti odo bokwe baba na ma da nti oba na ma se so esi ne gurai amma oba na nti da meti di sukwara no amma oba we hule mi su no siwan maka anfa maka de bia maka na ne gbefu nti dako mada 2 o'clock ina shanche zam nti mo shana mko shanche na meti ne moto na kada ma no ba nti mo tole na ejana la ma fi nti mo shata me na 2 o'clock da me ne me wanya me yanti mo shata me na 2 o'clock na mlo na ze kwa bia do nusu si aba mamu egura ya na wada ongura ya mi tere mo ada mamu egura nti obia na boy started or one popo na wabada obetna leja ina ne no na bogura ya na ada me man ka fo ba ma na mfo ho da mara ma de bia bada ezeta menya hwen oso bia no wonka e kada ba menya hwen nti sanna do ze ngura ya ze meti o mada o fo ba no na me ko ya kada ba ngura de mi obe fe 2 o'clock ngura na da bada ina maka chana do ezi ngwe ya zo bada mi ten mo na nti oye na adwena o no bobo na wa bada mpano do ina madam ho da me de bebi odan amu wanya kwan anda na wa asha nti madam ho da ma na o kam to pim yem podan ukuru ne ka uti o de meti pim podan o yi ni shu o de chome nyi wodo ina me yam sadam na me ya ansa na be ma be ye we no na ewo ne ye bi ni shu bi a wadi a kire no one ne nkasa ye mu no na chese o kan se de ma ka no ime de ba ma ka cha na eja ikafo baba gwa ze me na wa ka da onye ikafo ba ya e ba gwa ya na abada enti gwa na de bla de no fa na so ka bi cham de sa ye ko mo de wa pem yo na mi ye de mo ku no kafo ba na ma se so esi wo na we gwa enti ma me no ka da na me do tumetirim emi na menye me se so esi no enti de ba na mugurudo e kafo baba ni gwa na ele da kaka yo enti se ya no onioma se na se japade no se na ne ye ya mo pese oh ma ya na la ya dwe bia ya be nduma na nti ma mo bo wa ne no ikoko okumbo ekoko nko a ya koko yi eduma no ye na ye abemdwe no asha banchi me ka se japade a mo ye ya koko ya wadan na wa ka taizi edan na ye de edan okay mo kala 3 rooms okay na me ka se edan no a mo ba ye no abodofo no mo si nkonya ya sa mo ko fie na mo ko kan ekosi sei
waka ne ko fian ka je tum ye kwa na mama me bushafo no wafa ka na obasin ko bebe owan na wodukoto de ye kwa so ye koto de ne bushon nyina so ehye wo ye meeting won kwa meeting Sunday nti ye koto yi na nti wo po meeting na eduto mwenyi me de dem ka se na ebopon na bushafo ase wo kodo na obeyin na ogbo ni bushon bi ala ma na bushon bi enyim ono na bushafo no obi enyim nti ogbo bi ala ma na nti ekopo ewe na bushafo ogbo mu na akase ya kusa mwenu na ire wogure bebe kodu ni nti no obi ala enyim ni mama me bushafo yakobo na mene nti ogbo na mene na ka cha na de membele ye be yonu na bushafo wo ye fie ho ina ono ala bakada ihe na wala yakwana na ado nye ono na wala obere na ado ina no wafu na bushafo yoko ono ya cha me na madino no mama man aka cha na ebusen wanye na da o ehu obodom obi wa wechi ma kwa hwe obodom da awu na ko oba iwe nukom na aka ye no hazi ina kase esi muntem ina aka ye ko no oba no aba complain ne bushafo abala bla na wo hwa asam no wanka na ide mo ho mba ho wo ba na ado no debi wanye na da nti he na wala ye ko na ado ina oje etum da wate nti olehwe ohwe na se wentum aba abasha da fofla ho odi baba oye yisha wa abasha da so ase anti frɛ bi ala na chale ide na ye hye no eja atum nti baba ye ho ahwe anti frɛ bi ala anti flasi kwesida na ye hye da na ohwe mo wo hwe mpo mi na wo benteja me kwere me shanta na baba na mo ofa ba aba na la ma ukun wa ba na mom na mlo wa ba na mom shanta ne kwa no de bi imba na mba na akote na oba we yobuso yi bala nkan no obi ankan no na ko ba nti na yatase no yi na menele oroboto ashada na mala na se asam ne chenchi ne tietie nya na samko ya no amaso amaka na bi amashokura na sa amaka ya ka ono wa ambado na buso apen wo first one mama amado second one odan yakufo ba na obasha de 19 obaba na ya ka na anto if you miss kasem ya no poem nti na papa na pala ordinary nti anto ye wo sikasam no ho ina akisha 19th ababa na wa hwe na wa ka mefi ho ina wo je etum ebusani je etum ne wo kwa 19th ohwen ya ba papa na oksan from an ko ka chole o mahin wa asuma ahoho na onyo ba mo kuma ase ha ina wo baka jama kra oba anya no kwa o mahin no osuma na hwe kasa na efi ba ho bi se na o mahin onyim kasa no mu na mlo onyim na ka chamle e ba dit no mahin onyim nko wala mo boda mane nti mo kwa na ka chama ka na lampa awle ko ba mahin na mane because mahin so wona wadini ne bu sha payin wadina beti bi do ana wa achi na atuma obeti ya hwe ho ya la ka bibi mpa ka ka kanche ana wa ya ye me ya ba ye ya mo na mane kwa na ya ye dam nti mo kan ampa no ye boto ana mo na ya kwa mahin no nti mafa mokoto snap ebi na ya ko ka obeti 2 million akon ina mark before bisa a time so abai we la all you say you we don't hear me na ko touch na kwebe na sa ko 2 million ko ben yiwa no wala fa ble na le ampo no was the one fa snap na lamla ina mo ko do po na mo pa 3 million wana mo pa 3 na se wonya na dwene se ajapade no wono wa yem nye eno po ya ajapade no po na yakon akasa na nti na yakwa kasa nti na yakwa da yakwa na yakaka na kasa na wo hwade na afri ni ho kasa na yakwa no se me ba da osman wono na misika so no ho enti ommo yi wa no amele mo tsena family usika na yesa misika na 100 million okay na wani no so wa hwe ho asem no wonka na me yi wa no so all I want we eja asa we no ba because ma be ye bia papa obi o na busa fukra ofra no nko obi afra no obu yo enti wa kumta madina ba jiwa home wati ayana abushia pamina kwasi amonu sesa na ode ne din kesa yana no wakasa sese na wase otekem enti yema na bese minute no enumu ko ni nsia so ne yebedi nkomo enti yakwa ezaro so na yana ezaro so mpanyimfo nkodi nkomo sese itaw apomde de ehye wonya apomde pa eboawo hypertension ana fe diabetes yade no ebi nchewo a ana okane sa yade ohwei enya ya na yade a chewo a na ohunu sa yes na ema so yanka bi nkyeremo wokwa wade na ohunu sa red flag asa ase yiyiriti
bɛrima no wɔ boro wɔ sibamo wɔ yɛ osei na ada so te ho ma mesɔ de kɔ ɛde nko sɛ sie na wani anya adwuma yi a ɛpuru nsuo deɛ na yɛagyeɛ ɛwɔ awadeɛ bi yɛnyanya abusua panyin nti no me nkɔmo pii yɛnkɔdi nkɔmo mmara sesie na yɛnhwɛ deɛ yɛapɔm de bɛyɛ ama yɛ Exodus sɛ me di mo anam akyi o sɛ bɛyɛ a me deɛ bɛduru wo die yi sɛ wɔ ho apɔm de pa yasɔre no kwasɛm na yɛn deɛ yɛsɛ yɛn ntɔn aduro yɛde ayaresa ɛna nam wobɛbusa sɛ ne saa ne sɛ ɛno deɛ sɛ obi asɛ me deɛ na yɛ ɛna aduro wei na ano ɔnam metwe atiefoɔ ne ahwɛfoɔ adwene si so sɛ Exodus moringa capsules Exodus dandelion capsules ɛyɛ nipa ɛbɛdwa so a dodoɔ no ato ne din sɛ yɛn ntaafoɔ aduro wobɛbusa sɛ ntaafoɔ aduro sɛ sɛn mepaakyɛw ne nyinaa ne sɛ yɛnom baako ɛnya baako na nyame pese me kyerɛ nyina ne sɛ ɛyɛ moringa protein dandelion protein yɛde afa abɛɛfo mfidie ma yɛ ne kama ɛde agu ne konkom ɛde abɛdwa soɔ ɛno nti no moringa de anim sɛ ɛyɛ nneɛma bebree dandelion so ɛyɛ nneɛma bebree na wodi akyerɛ ne yɛse yɛ kan ɛbɛyɛ bebree sɛ nyame kan moringa abusua ɛsa yadeɛ maako ɛboro 700 yɛka yɛntimi nka dandelion so saa nso ɛna tie yɛntumi nka na wobɛbusam sɛ ɛyɛ dan a me di adupan ho adanse a baabi a ɛyɛ anama ho odin gyina mani bre ɛyɛ high blood pressure ɛne low blood pressure sɛ wonhunu sɛnea pressure suban city a yɛka ne sɛ ya wonyini yɛka ne yo pressure ne kun no pressure ne kye no ɛnɛ what a shock ne adeɛ bebree aba nyinaa pressure yala ɛno nti meetu adɔfoɔ nyinaa fo sɛ wo pɛ edupa ɛde ho ato so a mekanfo Exodus moringa capsules Exodus dandelion capsules ɛde amount sɛ wo high blood pressure low blood pressure baabi akɔduru bia sonupa yi bihwɛ yɛma yɛnkɔmɔ nyetia moringa ɛne dandelion yade a ɛdwo pressure no koraa ntintena se high blood pressure me nua ba wonim sɛ etimi dum pɛmpɛn so na ama mogya mpo firi nipa hwenim ɛne nanum ba pa ɛka sɛ ya wonim sɛ agro ne yedi ɛna deɛ yɛ meya etwa ma wo kra wo san nuru yi ho amidi ho adanse de kyerɛ sɛ eni sunsuanso bɔne san sɛ eni borobia ya yɛnhya de bi nso yɛnom a pressure high blood pressure ne low blood pressure yɛtete yɛn no mpempi no yɛkɔ asopiti a yade eduro baako bi ne yɛta atwerɛ ma yɛn and yɛnom nnuo na ne abada ne eduro ne customer na sɛ yade na ɛyare no abrɛ bi agi sɛ yɛnya sɛ eduro na ansa ne yatena wiase adi nkyena kyɛ abra odom akoma de moringa ne dandelion adom adasa enti ya mebusa me ho sɛ edie be enti na yade baako wo de aduro baako ya twena ma sɛ nom saa kopim sɛ obefiri atiasefo asase ɛsa akra bɛka sɛ nyame ne wani ne yie na bra Exodus moringa capsules wo ne dandelion capsules wo na yenim sɛ betu yade ase de ama wo no edie be enti na medofo wo se yetena se ne yetena se gya ye ho ana pressure yi befa yekɔ yade baako a Exodus moringa capsules ne dandelion capsules timi no diabetes ye kan say ya ne ya kan tra say ja poto kasa bro esi kire ya de no ya kan say ne obi kura nim say ja esi kire no na che say ama ho aye wo de wonom a diabetes tete wonom ka won akosem a edum pempen so a diabetes etimi di kuro ato nipa dasani ho ya me ka say wonom ntimi nya no pomasi bire bia diabetes yare bone ti wotime nka mesra wo enkwa na enkonko dadro so me problem am de te nyina no me dofo yese ye de ayaresa emapa na ebro ye de apomuden na ebre wo entini na diabetes yi ye betena se na atena ye hwa woto wani hwa wo benkum so ni onifa so a enu de abu na ho ye betimi de ne nsasi ne bo se medro de wacha 2 weeks e wo se wonya nsunsuan so se ye diabetes emfa ho ne type kra etete woni nyina Exodus moringa capsules Exodus dandelion capsules no eno betu diabetes na so bebusa say me dem diabetes ekura to me ebeko me pa cha 2 weeks ekuro no eni be kata na wo so atimi enya dance ya wote me nka bo modern friend doctor for wasem nyina to na nim papa ya o kana sem ba ku bia me de wo se wunti ena wo wonti no wo frɛ no na se wadampo a adawro mo be sori na waje wo so no wahwe aboa wo
Dr. Ahumano eni 0544 44 7033 0544 44 7033 and I said 0537 45 66 65 0537 45 66 65 Nietia Exodus group of companies yedin sheta ne say sheta no eye nupa ye de abedwa so san say ye de ye say de asetena pa na aba Ghana me nkan nya obi a stroke utete no bebusa say na Exodus moringa capsules ni dandelion capsules nti yade akese nkwa na esa amokwa nti abre bia me kasa me no ta atonche ase wodi eyi phone kwani ko busa abrofo say nhwehwemu o maye ne bia se nyina moringa yade ahobo say ne sa ubehunu say wodi ewu dandelion yade ahodo sen ns ubehunu se wodi ewu enu nti yetena ase a yehunu se ne nyama ekọ se ne ase se dialysis nsem ne dosho no na ne yehunu se Exodus moringa capsules ene ne dandelion capsules ni sa yade bebrede a adenti ne emo mpini wo ne ene humedi hu nkomo na won soso yantu wugidie mu ma won koso nupa yi bi enhwe enti misraw adaroma wodehie bi stroke akana to ho stroke ama oye ne ho hwe nyeye stroke ya yare boni yade etimi beto nipa so na nipa chese obi apo na busua obi wo skapa to stroke bedan no abusua ato na sauda obi afa ne ho na eso ni sika de wono ma fa de ko enti woni mo obi a stroke etete no amepa chawo ye enu dosho na enti stroke yade no me challenge wo se hwehwe Exodus moringa capsules Exodus dandelion capsules na moa because what dialysis so dialysis ya me ko bo so and the diet sabia ne ade they say it be the kidney wo sa abo ho asem na making ube hu ana abedu liver na ese wo bre abo ho asem na making ni nyina no me dofo entina se e ma asem mfa wase wono ma akosa o ha oni mu kan ne ma wono ma famu a wonyi ni ti mesra wo temenken Exodus moringa capsules Exodus dandelion capsules and American for ediama o enewie me dia ma ne se na obi o bomoden nekeka ho entina se mo obi anada se yade na wo yare no eduro bia entimi nyo Exodus moringa capsules Exodus dandelion capsules me fa cho bomoden na pre doctor ewo ahome so 0544 44 7033 0544 44 7033 and I say 0537 4566 65 0537 4566 65 me pa cha what na nka akuma say apidan wajini be tumirikane do obenya bi kolenak dani farmer misty herbal Enstroma herbal yani asempa pharmacy di ani hwe tafunhia yeso friends pharmacy yani UCC ne di ani hwe mampo nsuta sewa herbal wajini bi obema obi top amazing herbal ota for methodist asie hope ubenya impai bi edo so deco paradise yewo skin pharmacy wo yani edo so dom no ene di ani hwe e pacho new plan station yana esemedu arms herbal ubenya nupai nyina ebi ewo kumase na ndaso gina yi Oceans chemist ubenya bi ewo ho your race course green leaf tafo formals yani high sense ene di ani hwe green leaf cronas so bandes and ye ben bandes bread like cronas so edu akwa Oceans plaza tama so ye san ben multi credit like crona ubenya bi sunyane me pacho green light pharmacy ubenya bi obrekum doctor Clement ubenya bi tama Nana Bwache Little George Ashaman Ekus Pharmacy Accra Okanshi Dragling Wunya Super Straight Tenata Herbal Shops ni na ubenya bi ewo Mankesim Jeff Herbal Shop Takra in the pharmacy prices the answer na fe Benyak Pharmacy Famumeni Chatway na Exodus Ebusiano won so fa onu ebebo yen 0544 44 7033 0544 44 7033 Kumasi Freya 0537 456665 0537 456665 Medofo Channel Suma me na ma rain free say Exodus group of companies there yanko an ene ye dey asetena pa aba Ghana mo yada se oba pa Exodus abusia mo na dey asetena pa aba Ghana ampa yankwa na awodadie mu nchia no na wono mudi woma woda no yankonkwa yemfiri hotel na birthday wishes abanie asuna ba kwasi ba che wotachiman
asonaba ne mfonyine ne da so no akwasi birch tachima no wowei every systematic press Sompa Nkranza afei Hamdia Wahab Sompa TV Sompa FM ai papa we na sikasem nyina ai dana bambuo ti upesika wo no nche na wo so ko ye finance minister no Hamdia wo se awodadie mu nchia enko emfama oyie pa ni twotwo mutwo na ade nyina che se nyankropon ye adomu a 23rd wachina mumon ajo wachina yabako na Hamdia yababa ta wachi kama na afei awade no ya giri twitwe ade aba Sompa deze wa ya Sompa de se wate nyankropo won hyira opa Olivia nsunie Olivia Uncle David Dollar Sompa TV eho eno wose wei awodade mu nchia enkonfama Olivia wei wo uncle na ever so happy birthday David Dollar no na nana poku piesie Darius ai Ora McLean wono na ever so happy birthday nyame won hyira mu nyina na onya makoma so ade emfama mabusu da ye pusu ahoma no se ansa beka abusu apanyiri ahoma no so am se babia wonam wono emu eden mame te wonche ho kakra ansa na abusu apanyiri beba na afi ye miye kosi yo medase mami asemi wode aba we kan ho em say atraso emprensa na yene ye nhyebi se nka wo mu nko na nko nko trase amaka na nenzo so no wasan aba ha sei na ne me ya kakra ne se edum pempenso bi a ememma bi mu fa ema se enwa no mu pe bia na wo mu di edi yen ede ma de ne beba se ahoni die mu ensem na bema akofa empena oba wawu edu eso bia ne papa okofa ne mpra woni maami wesi enso so aware na akoda wo mpra no honom na oba ahomachi no mienu a ete se wo dware ansa na wo no yiri yada no wo pese oba no nso na ye wo ho no wo nware pese osa na oba wesi eda oba yi ko kan se da bi ye chiwode ya amamle kura nche senti ye dware ehwo ne bro ye ode bu no ya waka ne tidi abo empamu a wode mpabo yitwe ne so na ni nyina asese asai sebe woni na sai aye japade woni no anwo de na so mo wodan dampon mensa omo okoko kakra eno omo wo taxi no ni ade be mei sebe obai wo mfie no na ni wonhwe wode ade na eguso ebe na sa na ya na eya tefuto ya mede ma ema ne se ni ato mami eya ye behwa aka yebesiesie ama ne ezese de to bi de ato ne mo emai de bia ya ne eka ukwo aware na hu se ne mebi enko yie na nsankyeni bi ekyerew na tetie bi ebe mu a enkasa metrafa akona medwunso gu a na etwa ahuru ese ututu so utumirika sese mami nani be me wonhwene o sabi awo so a wone no ahu enti se wo be deda mu ya wonhwene ho na be so nsa enu ntini ya kare so owura no ne waye no die Nyankopon onfa nche no wonye na sede omomodia na womra na sede na yese wo ye no wo fese yane ne trase na nyese wo compensate mami wode ema no abusua no so no omo so enyi obi ne nyina entrase na emfa yie entru yie na rewo ya wodie na eto betwa medase I was your grow fine ye was so banyiri kama ama ho atumi ato sa wo padu papa wodin wo mate apo gina na so a your grow fine eno na ohia sa otimi no no mo fre na ne panyufo ni nkomo digital herbal center 0244 596532 Charistic Company Limited nie what is Zahara mixture and Zahara G capsules. Edu papa no. Bema wa yamera wompem. Oba rashes gugu na. Aya Charistic wati. 0246 348 334. Na Faith Homeopathic Clinic in Shini. Ayi. Ahinema kokobe. Akra su benya bisotio mu benya biato. 0244 583859 Sister Spices nie ama ye anuane o aduane ba na wo ye aya jollof na ayi aya Sister Spices
fire aduane papa bonko apia ma okunu na won so ntumi ni di me we natural okwa dum pampa so a nice one na fry 0243 535 025 Bishop 75 Enterprise. Idea no here. Jewelry sana. Komadie. Nini nada. One sabakabi. Aya Bishop. Papa B. Papa B. Waso room. Kumase haye. Adashia Market. Fry 0598 585 219. Now St. Andrews SHS. Yani ya to sadia frewe senior high school papa ma wa homekamo ofe omi e course bia enye fi ani nti omu twa ne kama adubia se wono mu wo ma kese nso be ho wo mo 0244 696911 aduso osi madansi ni kono kwajizi ebetu ase ni nyina o be mu agina so ma ni nyina no ayama 0500 110115 na sasam herba nie koko dia dru fresh herba mesha ebe ma be ma immune booster ite se eye kama papa what a freshman capsules ebe ma be ma gina mu ebe ma be ma gina se simwen tu olimwa seswa ona kwaji aya freshman capsules na fresh lady capsules ebe mo ba won wisi ama ho twa ona kwaji na ho twa yopo sasam herba no diaba phrase 0243 559 319 na assist aya dupa oba bi obu ni se bia ehie bi edruba bia na kono kwaji bi kono kwaji bi e wadura no Offices na kono kwaji abasiesie redia ama bibia aye kama 0596 607 858 na joy can roofing ye kwa akobo ye da so ye nyina fie ni nchiro ensuo to enframefa awie bo ko no mo bo suma self lock ni nyina no joy can roofing company won no dia ba akra ka so akoma se 0540 125816 na gentleman dental ye kwa akobe ye se wo sinya kono mo polish ma o mba feli ama o mba sheli brace fu ani kirem no mo hema na eye anu kankan o mu tu ase efi no ni nyina ye mfa no no nko ba bia kono mo hema 0559 139 582 ababa chemo mama tawni mama ya be ko sesi e na wiase no awade o ware bia na ya na wa ware bia na ayana ya mama ebi sebi so be ware si na be kwa ba si mama me kra nka meje ja awade du bia nka hunya o wa sempa na me awade hunya ana se wo kwa ware am ye du uti e de be ba awade hunya o ya me ka no want mase awade chichiri fi ne ba me si so be ware ko hia manie eni kwanhia se de e ka wade kra hu ye dan hia o wonse da bia mechanics ye ni pe bo wo ne me nya agen hwe ma min odi akoma pa ene papa ware hwe ne ba bia na brabo e bia disi akwa akodu hwe dia akwa akodu e dia di on se basa e dia ti ene on se basa sebe kam ko twa me bia na ye ntwa me pie to ka o se me no una hu me na so open se wo mpa me bia mu a ja me na menko se na ni sika o de be to aduro kura gusu kura woni bi ni sika na o de ye adwuma e se mattress wo nyina papa wo fa ni nyina sika o de ko hospital amma wo nya bi dia to aduro kura gu na ni so kura wo nya bi di obedi so wan ye bi we ja na basa na na me abra o ba ya bro ti atena so ma ye kan se me se no e kokosi se papa no ye frɛ na onu kasa pa ye ni di nkomo bebre ye ni di nkomo bebre eti ni se mo ne ye kan nyina ne se one ombehia na o ma aka asem tie mama mi so onko ama kokoduru ho eni o makoka mi bia pese musia mo ne man ne ye zukro ni de sei asia ana esia man ne na wada wo ma onkwafo wabusia pani ne ma o ye no na minim se aba bedu wani na ye besrew frɛ abusia pani na maami bia wodie bia wa sɛmi mu bia no onfa mana na so biemra emi se nani se bi nipa kania ene nani maami nani be fra ni fi abusen ye nani be fra no akadem awade enti na nani be fra no akadem
asem we pa seven ni nyansa ne bia yi enti na meka se ka wade sensem huru bi ene semfu bi ti se pa meje se ka wade pra hu ni afotu na wasi etu so wo be kwa wade no ohunu saa nyama we bi wonke no enti ye besem me ba na aba omo wura ma ya bu omo ye ka omo ka omo ntie die omo nkoso ne amu won na wo a wo kwa wade anim na sabre wo ye na be man di he what the bet no de fa ha what the apaso no de fa ha what the second no de fa ha de mesre se djanjawo e de okranka na wan hwe a wo be hwe okra wa bra wo ta mo so ye e de na wade be nipa ha mi awade ni ho be bia ni ho a e che se ha mi awade ho ye wo se so sanse mate ya na abusua pani akwasi amonu kwa kodi enkomo abusua pani mahali hello abusua pani watimanka yo abusua ya wasi ya ni abusua pani akwasi amonu bedi enkomo na fe ya hwe sasa weka wa emprensashie bama emprensashie anka ya ba kokora na mienu anka etwa ya ka se ndie no nese papa na ni da ho no na ni se obesisi mami enti ye besre wonte de ye kanase no wonye de wo ye mama mi tisa emra kwa bia ne de wo se ye boa ne bia ye be de aboa no ye ndu so ye busia pani uye busia pani unu mama mre eni mama amane sa wade egu nkro mami so pamle de na sie tu pam no so bodi mami abusia pani na ba mate bia na abusia pani so wona de yenko a ye ntie wo be ka ma to aso abusia ba hello abusia watimanka Sompa Nkomo so ye abusia pani akwasi amonu watimanka ayo to me phone line eti mame medisie no yentimi masane mawe entoaso enkoso yentimi masane mawe entoaso enkoso ye bebe na papa no omra meboa ye nuaba omra no omra meboa abusia ba ya na na ni mama boko de boko e da nyame ase awodo de akoso je wo ko de aboatin Sompa Nkomo so na me ni wudi nkomo yi wadaru ma we Joyce watemanu sesi a ye di nkomo na wachasa na no nkomo a mudi sie ya sanka abusua no monko tena se na nka mo fa ye ntu ye no asem no amaka wasa so dia ba bie wadaru ma na ada die na asie bie mu bata me ya busia pani o chiame watemeka wo ya chiame me wa bye yo chiame ne wo de kwa nkomo ye se adie na aba bie mu a ama ye se yi nkomo fa de hu sa chawo tumanka na me se nkomo fa na de hu sa me ntewo kasa no wo say me ye we ya sinti me se wuma ya ko titienta mama de dos sentimente kosa wadawo maboa me na tie kakra bi mame number sam chesa asem no akwose sabra abusua no kwakwa tena ase no sentiment rasam pleku e asompa abusua panyere yire na nkomo ne ya bo ne saa no abusua panyere ne yire Joyce obapa kasa no wonte woni kasa Atame mami malama abusua panyere ne yire na yo mami ande metuma tire me kata entre mam pata utie mi abanye me tie pa entre ma wo hanse o therefore chame ne na ansa na obi ababa abaya summons ni adiro obesimi so ansa na yatumi akọ o therefore ho enti mo ho na chame fi mankasi me ba me nchen se wo ma saman abusua pani amanu nti menene ko chame ne ko o therefore ho nti e ko therefore ho ye ko bo therefore mane no therefore say say na abusua pani nti the amande ne dande on the other battle nti mene chame ne ko ne yanko 7 na onko mankasi ko tie kasa enti ne mo ho na ye mama okwai ye ko 7 ye ko 2 no ye ko 7 ye ko no ye say
na yere no so ana na akwa to dun so agu no ho nti yan sabe wo no so nka ho nti akwa na yere no ana na trin na oba no report him wo de ko Pantenum police station nti wo be for oba no ko na ne kun no ko ho se eye na yere no mye no na wo mo anya ntokan nti oba ja asem na ko fie si nti akwaje na akwaje na la we si na de ko ma ai me feswa nti ai me feswa tnase ma ye kwai ai me feswa tnase ye kwai na bu tapania amanu anya pen amba nti abrowa san de share da fufuro nso du ho no wantumi amba na no wo kware nti wo ma na ya me san ba de bu tapania anko eche so wo san be frɛ na ɔne nkɔfo bi akɔ ma wɔkɔɛ no wɔse ɔdɛfo na asoma wɔn nti sɛ dɛm deɛ ne yɛmfa yɛnkɔ ɔdɛfo no wɔnkɔ bisa sɛ yɛ nokorɛ dɛ ɔno na asoma wɔn a ɔsoma wɔn wɔ Kumase na wɔntum wɔamba no a nti yɛkɔɛ na ɛkyɛ nyɛ de a ɔdɛfo atum asoma wɔn kwan biara do na wɔsan ɔdɛfo yɛ dɛ sɛ wɔaba n'anim de a ɛno ɔnde a wɔn no nkɔ sɛ ɔbɔhyɛ no ɔnaba wɔtiesie asɛm nti ɔsɛ kwasida na yɛma wɔ asotwe ade bɛte kwasira no na abusuapani no kyɛ me yare ma wɔde kɔtɔ adwuma kɔ hospital nti ɔmama yɛka kyerɛ wɔn dɛ wɔnkɔ na ne da sɛnda no wɔnsan wɔ mmra na sɛnda no wɔbaa no wɔbɛdu ha no ɔda fote afia nsa wasɔre nti ɔyɛ no ade kakraa bi na waba na ahemfie hɔ ne yɛtena ase yɛahwɛ asɛm yɛyɛ nsisi mekɔbɔ abusuapani amane na ɔse ne nkurɔfoɔ a ne mpanimfoɔ no wɔbɛka asɛm no nyinaa wɔkɔ asɔ nti gyerɛ wɔ po ana nti mma ama megye mpanimfoɔ no a wɔfi ma nkɛse no baa wɔ me fie yɛtena hɔ a 11 o'clock na ɔbɛn no kɛ dɛ ɔkɔm de wɔm nti mekɛkɛ sɛ wɔn nsow no dɛ ɔno na wɔamama wɔn aba nti ɔkɔm de wɔm mekɔɛ no nso ɔkyerɛ dɛ ɔni sika wɔ hɔ a ɔde bɛma wɔn ma wɔde atɔ aduane adi na wɔn nso wɔyɛ dɛ sɛ wɔn ma wɔn sika no wɔn fɛ nkyɛn aduane ade wɔkɔ yi mɛka papa na maame no kɔ wɔ hɔ na yɛtena saa 12 boy the 12 boy na ɔhwɛ ohun dɛ ɔyɛ baa na asɛm no mba do na wɔn nso wɔkɔ yi nti deɛ m na ekosi nti yɛntena ase nka asɛm no koraa. Nti ɛsɛ kyerɛ me moyɛ sɛ mobɛfra asɛm no da bɛsan sɛ kyɛ na adwo ɔbaa no so na ne sɛ yɛ na ɛsɛ yi na ne de saa na ɛyɛ ɔka ɔsɛ sɛ yɛ na ɛsɛ nti moyɛ adwene sɛ mobɛsɛ hyia da baa bio deɛ menim wɔ ho paa ne akyerɛ me ei mebɛsɛ no kyerɛ sɛ siya no moyɛ adwene sɛ mobɛsɛ hyia da baa bio sɛsɛ yi koraa nso na yɛnso sɛ afi mu ma yɛwɔ ayi aseɛ nti menim sɛ mpɔkye a ɔna dɛ bisɔpɛne na ɔbɛhyɛ dɛ wɔmmla ne yɛhwɛ nka nti gyerɛ mo frɛ no ɛnti sɛ asɛm no nyinaa kɔgyina ɛberɛ a abusuapanyini bɛnya so mebo a yɛnde sɛ yɛ wɔsaman a ɛyi na ɛne ho maame nna ho ade yɛ no mpo no yɛnka ho bi nti yɛnom kwan a wɔfa do ware nti yɛ wɔsaman a wobɛsɛ ɔdaɛfo no do ma yɛkɔ hɔ anka yɛyi koraa nka yɛmbɛ no bi yɛnem ho so hwee nti kyɛ abusuapani no ano wakra da mede na mama yɛaka asɛm no nti gyerɛ wɔforɔ no na deɛ abusuapanyini yɛi wadaroma nananom yɛnom sɛ mowɔ amammerɛ ne ama ne afei so obi ntimi ngu nananom fie wɔm sɛ wɔyɛ awadeɛ mu asɛm deɛ nanso moatumi ne abusuapanyini ahyia mode kasaseɛ bi waka asɛm bi akyerɛ mo ama wate ne ho ase sɛ wɔbaa no wɔbɛpɛ biribi kakra ma nana asan sɛ n'ani no ani ho asɛm deɛ yɛmfa ni agorɔ ma bɛka no yɛ no ano no na ade koraa na nka ɛyɛ dempo no dɛ abusuapani no yɛ yɛa so yɛ abusuapani ɛyi a sɛsɛ yɛyɛ ɔno na ɔsɛ yi mpa no na ɛno no ka biribi a na ɔno waayɛ no adwene dɛ akɔte ɔbaa no saa mama yɛn nso yɛntum na apart from ɔma ahɛ no de menim ma ɔno no aka na ama atea me de ɛno no ka biribi a na waaka kyerɛ dɛ gya wo ho haw na yɛkɔ akɔyɛ ɔbaa no ho ade no mpo ware nka ho nti na ayɛ dɛ ɛbɛkra ame mpo na mekɛkyɛ ɔbaa no dɛ ɔnyɛ biribi saa mama mentumi ne no ntena ase nka hwee
enti sese ya no mebasa me hu no bre pɔkye ya mo basa nso ne na hia biem na afa ya hu ba bia nkomare be wa akosi and they say me body for man no shut up enti ano ba bra ba ya but I say ano ba dabai na obetimi abo odefo amane amaye etna metuma bona nti wachina yo hwe wani mo ai etuma bona mane na onara tra ka minnim ma ewonu ma anti wo ka on tumi si bibia pi manen nanso ka nenu ntokwasi wo ntuma yo beti e wani okakafo yo nti na ka ye ta ne do defo na me de ye bia ta ne oba go no hom ya tma se ne ya hwe ya yensi yo eno nso na e ka no na lo ke kenso obi nti ama ma ya nje ho na ye chama ye hawo sade waka se wachina obekọ defo ho no ye betwan na ya hwe de be free defo no mu abawae yo medasi abampa no wanu gu asem so na woka antena ani awo antena ani wada romada bia ahaya Sompa Nkomo Sompa yo Sompa Nkomo yo medasi yo abampa boy medisi no said ya medi kaka se na namom eni mama mre ni mama ne papa wo ya busia pani sabe wo kura na wo si hen wo ne na ayema no si hen oba pani ene wu ana wo si hen enti ye na asia abanti yentimi ka papa yasem na wo mu twa kwa koba na ono so de nsem yi ni wa no ane ye kwa sori ane ye yesi ensem bebrebe sasem we se enfa ne kan mami 17 ni France na abusa pani amu se wadi mami ye wura na ene ma bi wo no mo a mani pa bi enye ma ne nkoya asem foforo na o mo nchiro ma adwene bi se mami ne nani no efira no so aya 0551931931 0551931931 anasa 0548931931 chere wadwene wa asemi ho na yenhwe abusua panye ne pese o play stubborn wa ha nya de yebeka na opeso de ya adwuma achia me kura se wakona nanom wo mun na hia enso nya na adwene se obetie kura 0551931931 0551 931931 and 0548931931 0548931931 abampa brema obi ba mu ana fe ya fa enti mama ye meka ne se mama abusia pani mana so nyede ebi se man hini mu a abusia pani ne man hini mu a abusia pani obi aba ho man so ye nkomra hello odi ne ba bia kasa free. Hello, my daughter, Papa. What do you know about Biakasa free? Technicians and Momo. Hello, what do you know about Biakasa free? Never show what a car. Yes, I'm calling 2 near Shay. Good afternoon. As you, I run for a seat, nothing, and so this year, no. Say abusia pani mo onye sa ne ma no ye aye de watime fra ntoma akotan se wo na ate ayeti aye na se sia ma mi adi fra wono aye japade adi ne si kwan a wo mpani be ma mfa ne de ma te se na ni fra ye mi ya ni tutu okra na ye de na ni afra nti ye besre abusia pani mo onye ye sa ne ma na wo ye mo onye sa ne ma no na emfata no man yi mu a abusia pani o man yi mu abusia pani mama na se ekuro kura de se ya asiam mahine abusia pani na de wonye boni bia na abusia pani ye na eya mana kofa na na wadaroma onkwaso a fro abusia pani na kwa ya ode mama ifa so ye bese eye asiam wo wutie bia se na abie ne promo ko bona mane se de abusia pani ye no mama akoso a enye ne kwa no enye ne kwa no ebise wuti masabe mami wonyiri bi emi ya no se gede na wa de wo ware na fese no se de to so mami kama se wo ya mani frenti wa baba be ka de e de no se ko basa enti mami akoso ya ebre no tie yo ma de ko na da foforo ye wuru de e beto aso akwa me da se abusu mo fancha ya lines no entuto me wo se fra na mo frɛ so ya lines ni mu aye wa hakura technicians no hwe na won mo de mu dwuma